card your dano enya de asie bia kire ni nyina na yama no bofo ho no mu a wode nkra ebebrain sansem ya na aka hu bie asante mantam yimu posi sahene wakasa edin sembia tudwa afa ho na o kire se okọ atwema mponia mansin ni mu a revolve no enkrofo bi wo ma se no poto penfo asase a okasa fa ho na panimpa wono anya da asrafo no man ga na yimu wode nsem bia tudwa efa boko nioma hodo ekoso ho no we ye kokobọ kese pa ena panyi dia tudwa ebusia nsan pike mu ne aboabo no se awia prem to breakers ya sa de kase pramai so ya de esommo ya ka no se ne nyuma bi na aso ya sna ya de ensem no ebramo na vitamilk no nya bi num ya me kanfo ama mi ame be ma bobi ensa na me ba ne se awia no bose na pa no ne bi na odi abo no mu na krewa vitamilk no ahwone ni ahyem ma calcium ma 3 omega 6 na omega 9 nyina ebi wom enkoda no kra de omu num a eboa mo adwen mu bie pa emada osiadia otmi ka ni ntebe cafe bi anim so make drink na nkasa no se vitamilk ni be se mfinji aduo no ne ba ye no a anomanfo guso a enum eboa wonum odi ento nchen a vitamilk choco vitamilk banana vitamilk strawberry no ni nyina bi odwa so bora shop bi e ben wo se vitamilk ano ne na wie obogu obo ama ho ato se from na brekro no a wonya hoden na ode aye wadwuma Easter praise no ni o nyame aduma kwasi ade ya tinkwam a Otaka from the parachute cancer carbon na anamuntu etu nyina se hallelujah is our song enam nyumtu akwanso ekoyi onyankrompon aye nyumtufo akukudam na eba Peter Osu ansa jojo ahina afi ohema mercy ni pi no aka wose eye free nyame adoma kosiada busumi ni de toso dio no nso yen share all saints catholic church Santa Fantine bread no nanken na nyumtufo nyina simpie so a oto nymbra na be share nyina ewo ho perfect series ngoma no wo adwaman so busua ngoma we na bofra ne kenkan abeboa ama na dinim agina yie wampe bi amfa ama bofra na kenkan wo ha no enso hwe be sei no na abofra no okosku a yanhwehie sa esan se bibi papa bia ni tirima wo kwa kwotwere eno na akofo ha okese de abra bofra no kodwa so kope perfect series ngoma ne bi efri kg1 ekosi jhs3 ngoma hodo ni nyina wo de bi aba de wo hia bia won sa beka da ama bofra na kenkan na nioma konkan e de ama ne koba ne sa so hwe bia wo begina ni mu no wonsuro wo twere na wo de nkunimdie mapa ana eba wono na sete mock exams no midterm exam ni nyina wo ye okwaso ho no mo a sa wo wofo oyo chechire ni obetumi akwakoje nsemisa hodo bi wo da be so mofra na hwansa na won so hwe bre aduru akra dan so my first stop wo ho Kumasi Krobea mu hanso aputoja station ho no mo a ena wodi won juma wonom na se wo de obane da ache be hye won sade a won so beba ho ban mapa na wo de ama frɛ wo mo e wa homa yi so 0243 299 938 and 0540 755 465 Enyime na aboa awie yede kase esommo ensemfo pani eyo fa John Antwibo si akona dem na so krogen ye dem Facebook live ni so tech 102.9 FM so ba ubenye ahwe kwame dare chemo sien madam won matwa atomu a ubenye bi na wahwe yataba e wo ha chinchin fide no fruma e de ma yen lion children no na nianom yenu yede kase ebremo ye me kwame Johnny Boateng professor kokoto na afi abrewaba Kofi Chumasi ensem no nie Asem Beba Dabi. Asem no de anya ba mpani sese asem ba frasem na asem mai. Ubu asem a enye yie. Obetumi ebu na asem no ba. Am watan asem so aka asem no awie. Age asem no nimu aye. Na asem abusuafo aba. Yi aye ka ho asem. Aye nyina hini. Wo kira se yie bi koso nam so bere mabu no ekosie emu no. Wonu manam kwan so omu kɔ no a. Ana asrafo bi to chi wo mu hunu se nkrofo da ekosie bi no ahyehyɛ soja fatam se yenya no ekosie funu ya na yen kwa so mu anye mu nyina su omu du wo nkrofo no a omu nya asrafo no se ne mu rontaade no ye be wuro penchen ni mu a no mu kire mu a etu osu ye nam so ma brante baako kana o afrim asembe o kire mu nipa mensa kra de mu pra me bi no da konfa no che aban aya asabia na ya ma ba ni bejema Kwarteng sabre na dru ho no mo a omanfo bi a sabre no wo ho no mo chekere won semu kire yen na witness on shooting no mum yentie bre a o kire mu nsam a omle tu yen wi a yakwa omas ne ben Kwarteng akodi nkomo na se ye kwa kosie no
Ti ekono ya blame na omo ye de omo di anima aiso omo bo mnante ne mmaba wa ne ho ban. Ti amere na ye kono ye hia soldiers wo kwan so. Na omo park car. No she US Army. Ana omo se onworo mara na oworo mo omo. Nti oworo mo omo no na omo se osan woro ne down ne kura na nye soldier down. Ana oso won hwehwe wa ase. Nti wontimi nya den enworo. Ti yo ane se ba kwa den. Abba no so. Oba no so no oye na adwen se akwane nya de enja ni mu na osi won ja ni mu ehu an se be 4 5 so start omo ye den omo ba ne so tie no okọ na chisi na ba ko ye de ball nti ba ko boy no ye se masa aden ti o ka se masa aden no mu ni se like oni we ni be den e be struggle na mu nyina be tugu ni so ti omo tugu ni so na ba ko e o ka ni na osuma sniper ne ba ne so ba ko pe ehu ya ne se wa den wa to ho ti nti boys be phone so omo kan ho ehu ya ne se boys no so ayi den omo nan obi omo yese omo dwane na we atiato we so dwane we atiato omo nyina so obi na ma bubu omo nan no menyi ni se be ye biem nse ne minnu yi kan saa ne te kontompo bi ni asem saa minnu no dan ye frɛ ba ko juve de tona kan na na ye juve kofi usu ana de wawu no a wa fim no ye frɛ no kusibi but ne dipa de akosilala ana mienu aso wa ha amude minimum amude minimum amude ntino amude no na police for no ntiti mo say obi ekosie no ekratu ayre ade soldier for na ekratu akosie no obi enkura weapon bia obi enkura he yenu na efu omudidi agro so that is obi no okura second abusiafo wei eye emrantewa bi a na wo ho brat ranchem siye ana wa kyerɛkyerɛmuo sɛ ne kwasɛm ni dia akɔso no de ano den papa yɛbɔ homaden bia sɛ yɛbɛnya yama ne boni Benjamin Kwarteng na yɛbusa sɛ enei dia na ɛkɔso nya ne nteɛ kora sɛ mpanimfoɔ ne abamofo bi ɔmantam hu abɛbɔ sɛsɛ akɔ wɔn a hwere wɔn ade hye no abusuafie na ne ɛkɔso wɔ hɔnom no enkyerɛmu ahodoɔ no nyinaa no Benjamin Kwarteng edem onya maaye die akra yento asa se aposifo akasa fa aposifo akasa fa ya to ansɛm ne so na ne asi ɛwɔ nyinahi ya ka ho asɛm ya asrafo ene timamufo mabunu bi ɛde abɔ ani nam so ama sɛ ebre kasai akosilala dodo na afɛ no kushivi wato na nanom wɔn se do ya nipa miɛnsa bi ɛka ho wɔn pira ano anya den mu bi kura be piem ɔkɔmfa no cha ban sabia no ɛno aka ho bi ɛna Asante mantam yi mu post commander panyimpa wono na da wona no Asante mantam DCOP Emmanuel Taikujo wode nsɛm ahodoɔ bi atodwane ne nyina mu nso baabi a asɛm yi si ye wakɔ hwɛ ne nneɛma kɔfa ye wɔn a wapirapira wɔn ɛna krache akozila wɔn wɔn sie do no wakɔ akɔhwɛ na mu ne nneɛma ahodoɔ ya mpanyimfo gu so wɔbɛpaapae na ahwɛ ade kropɔtia nam so na no na aka ho bi a panyin kyerɛ sɛ enei efiri bra asɛm ne baayɛ no obi a wɔde ɔka ebinom se wɔ mo aprapre akɔ so ebisi sei we mo ka de obi a ne de wɔ kyerɛ fa ɛno na aka ho bi ɛna post adwumakuo wɔ Asante mantam kyerɛ sɛ ɛna yɛ kasa wɔn mo afiri hwehwɛ mu ahodo ahye enti obi anka na komanto ne yam ebretia bi de nam so pɔte ɛma tututuo baayɛ asɛ ebrei enipa ba kwa hwere ne nkwa miɛnsa so aprapre mu ɔden no na esi yɛ pɔte wɔn de bɛba ama obi ahunu sɛ ne nneɛma ɛkɔɔyɛ abusiafo me boss sak machi akra bi na ya ma no boni Benjamin Kwarteng aba ahoma ne so nkomo ya yedie ya wono ene pani ya wadi akira emu nchemu ahodo wode bre ben ma hen dede nyame ase ben on wadi akira free nura free bra oni woni hu asem bi di nkomo besisa post for the krata ba montin so besine my update die na ekoso ewo nyinehine mpotemo Obenya said yedi ka ma ya tiefo asote ye no me update aba nyina say be ababedru eyenya ya ye ne nana osu sekere eye member of parliament awo atwema mponua akan ho ama yaba ama sabe bedru ha ne de ye call police station no adwumire no ene anopa nyina no ama ne bo police for the man say bibi boni bia ensa instikomu ahabio nina se enhwehwemu na se ye omu hwehwebu na mo ba bia enukre ne da
na omudi ato sabia no asabi boni bia NC sabia ya ne MP no for hospital ho na government hospital ye kodu ho no na platform ye no na omu try no de na omatimi avishadi omu ama omu akofie pempe ya me no kasa ide ya ba du ye kushebi efie ba bi ono free no e fie ma ebi omu na sabli ya wa bondi afre this abedi jumadi na ye die no ye ni die akire de gofo kan se atentene na omu pese wo de free mu no ene omu ma prepare no polisifo emu modern no munye asem ehwemu no mu atentene ema enfama omu obusa ya na de ekoso e wa no na enu de esi nyina achi ni de bibibo ni bia ensan etimi NCBO Ben me pese e bebo sesa ko empani se da de fidie no nko na ho na nsere sere obi entia na yase ebi nim ka so mrantie no ma anya hwe omu gina ho na na tuo no sunye nam so ma ba ko wuye e wodi akirem de pote pa abufo bi bem ni de pa de sie nam so ma sa etuo no ka sai no so comfort so busa na me committee na ma test bu se ni ye fi pa e no chese mu a o manfo no gina ho no e de ma ye enna no na se abrantu wa bi na awu no ko akusie wo abutie enti bra ko muduru eye Roma Junction ba ona nyina hini park ankasa so omuduru ho na so just car eduru ho no asa tuya phone car no number ne ye 73 GA 39 eduru ho no na omudi aben ba na so se enipa ekwa mu no omunya abotre 89 ema se boys ye no mu no mu se abranti wa bako a efe no akwatilala a boduro na afe no kushevi no ono na ho a ohye eye sojafo ade ye no ema omu gina ekọ nten se onro eye sojafo no atade no enti omu ne digigirigira na omutimi ehoro so no onro fom na osehwe nhyase to owura enya ade se ebitimi aboa no enti no ema no koye gigirigiri wo na empanimfo bi erepa acho de mano enti yese sojafo no tu anamo akọ omu ko no na emranti wa ne meba wa no ayo madwen se omu be fa abo no ni ade dia pa omu na ese ema omu science fi omu ka nu a de na aduna se o videos ni pictures dia beba na te se ya ade abototo ni men ni ade challenge ya ko pim se warning shooting na be etim by na se no na entiasie intimi enye duba yema aye warning shooting ba na man fotimi dwane firi ho ye tia dan phone bi entemo mu kan ya na te se oboya so mu ko na brantie na ifu no kan na ofiri no edi verika obi edwan no na adibikuta no se yesi kan se eyitu se ye de no mu ntimi ho so na odimika sa adi mu kan bra na se na che eyi no ade babiu do so so eyi so mu ope o mu weapon e wono so a e mo weapon no e tutu a ebinum keka bi na abrantie juve wono tabiri wono de o konfo no tina de no e mo de pa e na kofi e Japan ono no anya mfie aduanan enan ono de omutimi hwe no hini government hospital hanum ma sabi yayi no abafie e na afred Kwarteng ono so anya mfie adunu enan ono so ne de no na enye serious enti omatimi ayi no e de na abafie e na kofi usu adodo no afre no juve ono anya mfie aduasa ensia ono na sabi de omu ede no aba konfo anochi a woje ono na yare hwe ewo entu busa ya ni akokoto na sana asem no ben so diem kakra so diem ebusia bra Facebook live so take 102.9 FM so ben video ehwe die so hwa me hu St Paul's Cooperative Credit Union omo signpost bi se si ho no mo na ehwa na me hu se sojafo ne card si ho na ebu ekọ sojafo ne card ma besie nyina
pabo ni bi mani memma wo ho mo hye omu nyina no mo pabo na enya asem ketwa na se de o kan de video ehunu de ekoya se timemufo no attack sojafo na sojafo se attack timemufo nya sa se de uhu video saa na esitie sha ase ne de nanka enye gidigidi but ebra omu sha ase so me pa sojafo no abo no bomba kokra de na omu se na tiko etimi epa nti wode ne nsa so no ti na tiko no hwe ne seme moja omu na oye hwe ne omu so antra ho empripra na je se oso omu sane etu no omu so omu to abo no pam omu no na ye no kura na ye wo ni shu na omu to kopim se omu se abrantie no edi mika mika du omu ti a em se omu etimi eshutu no ndi sabri de ni akokodo atempere na abusua no nyina se omu pentino de ewo horo no nia enyamisha pa kwaso de echi de besie bia kwame ma branch na wa film ne picture na ntama na o soldiers fat abusia bra Facebook la ne so otek 102.9 so sha wa boss soldier fat top and down na moto na odina so branch bia bia moto ne ho no on say na tade na nkasa kra no hunu se minim se no se sekan na e bafo na e de a ade tuntum bi bonanim sa so ho ase boha sa sekan kitwa ibiom di hyemu no ho ana wa bɔ ne rasta sa o twa ne ti fɛfɛɛfɛ nka so egu ne nsa o kyɛn sɛ de yesi na nkɔ bia hene ana kyɛ sɛ soja fo atade ne hyɛ ne sa ɔhwɛ ne nso a wabɔ paa ti abranti ofiri mu ne mfo yini ana abusua ɛda Facebook live gyina moto bi ho saa na sɛ kan ne hyɛ moto ne ho na o hyɛ soja fo atade no a o kyerɛ mu a kan hyɛ na taa so ana ebi hyɛ ne moto ho ne nka wo gu ne nsa nya asɛm ketwa abrantie no afiri yɛbɛkɔ so de akyire na de mpɛnfo bɛka bia yɛka na yɛka no sei na busua na yɛfiri atwema mponua hɔ a ɛne ɛgyina na atwema mponua ɔnkoro baako abompe ɛne mpɛnfo kora ka sɛ dompe san abompe na dompe san asɛmpa nsan abompe dompe nkoyi asɛmpe dompe enti asɛm wɔ abompe a ɛne nsan abompe ho yɛbɛka abompe asɛm na ɔkyerɛ sɛ ɛso ɔfe no nifa bi fa abompe hɔ no mo na wɔn atu kwam dudie ɔmo tu kwambɔn sɛ ɔfran galansefo no ɔmo kyerɛ sɛ ɔmo akɔsɛ na bɛmpasa tia ɔmo asɛ nsuo n'ani ɔfe no masɛ no potɔɔ yie ha adwene paa abosua bra fabula so tek 102.9 sɛ ohun ɔfe no a ɛnam abompe kɔfa mpasa tia no a abosua sɛ ɛdi so na ɔhwɛ gu adeɛ mi kura ni mpisa pipa we say one way bi se gu edim na the blood eye esichi akra bi fra we ga say milo ibi na watwidi abrewo na eno na oba amane se enso na sei na ya man bodi na kansa o je na ko hono mu a enchiremu ahodo ne ekohu ye na ne kuro twese ahenti asantem ode bae meda was bebre na match e we take it for you now me dia wo ka ya sa pepepe ne tie emi sɛ galamsey ho sensɛm ɛyɛ damages ahodoɔ a ɛde bɛnti no ama yɛ fa to ho sɛ yɛbɛbɔ aporo akɔmpɛsua bebree so akɔhwɛ nneɛma ahodoɔ a ɛkɔ so wɔ na ɛno mu na woni abɛma agya mɛbɔ anan abɔ aporo kɔ ɛyɛ mpasa etie abompe area na wokɔhwɛ ɔfen na minia beebi a enipa si ayɛ ɔfen na galamsey fo gum chamfa sisi ɔfen mu na ɛyɛ mo ye esuo so de esoso nyina machine sisi mu a menia anu a mekoye no na eyade a eyawe hosam isan se wo man yet wo man mu na ye ankase yade hye edi aboro sei wo mu na se eyade a ha adwene pa enti menia wokohwe a ekuru na ankasa na egu ho no hu development papa bia ewo kuru ni ma obetimi akase bia galamsey no ebaaye no ede ade papa bi ede aba eyekuru no wo ba ekuru no se de o ma kwan a enye sitie ne sa na tie enkane a wo so mu dem a wo ni bi ana wo kɔ so a ye mu nhye den ni eye gana bi papa bi a wo kuru no ma be ka se o do nsa bi susu se bi a mo ye galamsey no an etime de eye ne ma papa si ede aba ho ni a wo kɔ fa eyare hosem na sa de sa wo ma ehu kese pa ne se ofin no nam so mo di di mu nyina ni nti no ofin anamo nyina no mo di mu amasisi no sisi no ofin ankasa ni anamo edi ekoba se ensuo to critical sisi ya ensu kese be se me ensa bi to sisi me nia wan hwa atoye ntem kese pa na betimesi edi de na hwehwe ne se ye bema eye security for no
encourage divisional command no ombetime to anamo ene mpanfo na edmofo no nyina tu anan no makọ no makọhwe niema ekoso ankasa titiru ewo ye empaseti abompe ofin no makọhwe no matimi resolve nche bo ma bibi isi ansa na o makasa nsentwofo mra niema hwe dia IC atoye nchema IC sabesi na nsuo no ense da unity ebia no na omoto ewo so mutu ho anamo no makọhwe ebusianfo yama ne boni nanan kansa ne kwa abumpe nsem baba edi abeso bi gina we nsem wo de boaboa no se awia premtebeka se asanda bikase ye de esiensem for peni of John Ntwibu sia kuna dama so krogen na boafo na pia eja sam eno be fia boajo a besmaka pia ko bi papilo ne sa kodie no nyina eyo mafem die kwa me direct ni emotion nom de tum Facebook live ne so jataba dama de chinchi fidie ne fruma emayen nianom mienu etempenten kwa bedi kase ho asaw mini ene kwa me eje ne boaten Professor Kokoto ana afi abrewaba Kofi Chumesi ya be so na Krobea na Yaw Asante ne dom wo de Asem Beba Dabi Abba na birthday we happy special birthday come out Daniel Tech School of Journalism and Communication Studies birthday we if class members and sister Trudy so mu do pa of course myself you are my student and me wish you happy special birthday Daniel very beautiful girl or that onyame unshira Daniel amen na me fa ba konto aso ha we special birthday called Yama Laurentia Opoku Benewa or ye disuani Garden City University College we for obusia for mami lavia mami sewa mami ewa precious nessa batin ya mu nyina se omosiro tumfo nyankopon shira se enkan na afefofra wo sha se ne dey no fako ewie panty happy birthday Laurentia Opoku Benewa God bless you Asem Beba Dabi eto aso apomode mapade eno ane hepa plus mixture apomode mapade eno ane hepa plus mixture Unia, Pavi, and a Plaxmox mixture no malaria dronana. Ani, say nam sa, who be the same wife, you know, you're tested positive. Ya num bieno. Says a cool malaria morning yina. I'm yina negative. Adia ho. 1 hour hepa plus mixture no. And what do you swaba? Cynthia. I was our immune system. A strong debia. Antipavi. A support to immune system no. Na plus mox no so to malaria no go. Malaria symptoms. At say etipaye. Afia one more tour and one numsa. Achakura 4 days. Na pavi. And the plus mox mixture. One no to malaria and asakura. And yes, I dear doctor. From 0542 778572 and 0542 807907. My dear Grady Pa Pavi Plasmox and Hepa Plus Nina. A painful about or more manufo and Quadawan in Fiadu Yunkan. Our pharmacist and her bar shop. FDA aje Jordan Kratwayatu. Hey, Opani, Mashusha watch. Perfect series books here. Oma me koto bi mama no. O wajajai. Abua wa mo se what to make in kai kama. Wa kabrofo. Na nkontabo kra de ejajai. Wonderful. Mese Ghana for GAJ perfect series. Atumo no de jai. No de animdifo and a tre wa nwoma bia. Our crèche, nursery, any KG, books bia bi. And our science, creative arts, maths, RME, history, coloring, computing, OWAP. Nina. A free basic 1, equals basic 6. English every basic 1 equasi junior high school ne ba ne combine so a owoni nyina bi English nom and maths nom me say books bia ni ho a perfect series any bi na GS any naka enso am approval into obata bia nkoto bi mane ba and na say we de school bi kura betumi akotu akoton amani students o na eno kura de what table no so say hwi wo mo say set mock exams terminal exams and midterm exams at the mass school so a ehia wo mo a atufo nko putuoja station hwa enkran danso mine first stop any omamu ba bia yetonto books bia from 0243 299938 and 0540 755 465 perfect series. Your world's future is secured. Apomode mapade eno ane hepa plus mixture Pavi Plasmox hepa plus mixture to malaria and asekura. Sweet darling, my beautiful baby. Hepa plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Busumi pini menti ase me do. Tie hepa plus mixture enya adwuma ebeye wo nipadua no mu no. Afie kura na ebeye onwanwa mo. Eduro ye ma general well being. Ebusua pom mudin hia me yie esne bibia. Enti me ma no mpa fie ha. Share wo ye Hepa plus husband.
Ye de wa Hepa Plus husband. And you also we Hepa Plus wife. Na abano. Hepa Plus mixer. Ma je drone di pa. Pavi Plus Mox. And Hepa Plus nyina. A pin for about or more manufo. And kwada we nfie du mienu ka ho. Our pharmacist na heba shop. Etufo mfre 0542 778 572 and 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapo budra mapa. MDAG edweden krato ya. Odofo, mama mi se wasem bi o. Da ben na ope brese. Ukohwe onipadua mu. Sede onipadua na kwa na ho odin sitie. Obrebo, osa, cholesterol anasade dudu ewo mu, o blood group, o genotype. So ye AA, AS, ana SC, Sabre, may comfort by Grace Medical Center the amount say, and Jamu Bia, Bramian chain, my yen shemau. Car cry a day quiet day bumpo, a brano, yet the coffee temp correse be bia de ye, nay nipedria, yet the ne coordinate ba. But what I say, obey Jamu and tentem, na bibi siwa, ye wunentem, yet me asrano. By Grace Medical Center, ewo kumase bremai, DVL and enchempe, or Sekojo area wa, BB and Yamien Kasa, 0244 97 68 05, BO 0244 97 68 05. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi. Krobea. Krobea nie. Krobea nie. Krobea. Krobea nie. Krobea nie. 102.9 FM. Krobea nie. Krobea nana yo. Asante. Asem Beba Dabi yo. Akakune bete. Onua. Ori abe. Akusie. Ati. Quantum pon mo sir orni marika na o okokodoro. Asem Beba Dabi o Yesu wo ha yanbisa Peter o teka Asem Beba Dabi wo ha wuko tie hefa piao. Adon mo gruhura ayeye ne na asienka. Ise nyuma obia ni nyuma no doso. Nanso di odi amanipa no eno na oyeden ohweso edidigi. OTEC nyamema wonyuma no enkoso openia wo pie adwuma no enkoso nyinkyere enkoso abawo enkoso enkankan kwa mantie no wo ye modwuma no wo munyina da papa mo won ahoɔden ahoɔden wo mo dia eni se ame no kasa no pɛi enkwa na wo dia ma me wo dia asɛm yɛ wo so wo dia sene ya metumi ate atɔ obrane ho hwe bi pata ya sɛdeɛ na ade akyɛ na ade asɔ bi bebi nso wo mo so na ni asɛm yɛ dini wo mo kwani mu kura na eyi tuo ma asekan enwo no tuturo onso omon paaba omoda so busua eye waduma na papa we die ne chense we kan sha ayi ni na ase nkam bo wo mu nyina ho ban e pidia ye tia enwo brofo enyanka papa wa yi bi OTEC mo wonyi nkire ne duma ni ntumpon no mo so fa abotire odo ensema ya no mo tika eye futu sema yo ne ya ne ya ne kire se wo mu gu ya ni ma se nya sa na mo tie omo ka se aduma na omo ye no emra wo mu obi ani ma se ne mo ye yo kataye na ya na omo papa nka wo mo ho free sa bre do hwiri kopum bra odo obi a bekọ na odi ni baba betena se a se de be ya on be sisi na bibi atoye no awade wa ho odi ni tumi no ense wo manya kokuduro emfanya kopum bra wa obi woni mo nyamo adum ni amen amen akosi alare edi asem ene de wabana na Krobea na bedwafo eni na tiefo nyina enim. Okay, me sam na tete ene ne tentene se me ne oba bi na ahye ene yinsan baaye oba no tu aba me dem ama ne me hwe ama no woi me to abadin no wie no na se kan emrem no kura nye 2 years yeso ko school ko ya mami ya makula no ko school gane baya wa se akura ni yema ba atima ekọ abusiafo ho no wa fa ne to ne twa ntoro ne papa mu busa ne se wo se akura ni yewa ne ba ne yede na wo no ne papa wa yi o se onim ne papa no oson daya na onyema ya oyede oson daya na onyema ya ono na ne papa akura ni Yesu Kristo second ya na sana ne papa mu busa no oni asama obaka ana ne papa mu busa ne se onka on person papa binka
no mumuano want manka me so me hia me ba so me ba no ko school am say ja o chama o ni ma samaka de beda onim kwa gye mensa no kure ya sa ka frame of phone so ka zero say me yire no e ni berefo o ye ni berefo se ni brade ni brade sa no ka kire pa chan kwan na ne o yire twem na sisi ya ono a wo ma mempna kokora no se wo ne wo yire twempna na onim o metime frɛ no phone so say me ba na o sa frɛ me say me to duru a yire fa o ba bre no kwan kwa gye mensa no na ma to duru no sa de koma no no de afa wa wo yire aja me ya me de awie na ma ba fi e se ka wo mu minu no ho wo de wo kwa ho a wa ye o de awie wa ba kuma se aja mi wa ba kuropon wa fa wo sere o so kwa no ato eme aduru a de fa ba akoma no na me se me nim hwe me nim se na akọ kama ko ami kama no ma de no o ma mi wi no anfo ba afoforo wa fa bebre na ya no obusa o ka kire o se toduru e de fa ba bre na wo ya o kan de ne kire no obusa de o se o de kokọ ne ge ho one no han na anyini nye no ya nye mesize no ono anyini mpacha o yire wo mfie be sen mere o 35 years eno watete se one kodwomensa na etwem mpacha wo de na ma wugidi se ya mpase wo yire kodwo se akura na to ho na ye wo me atede akwaso bia na obi anim phone number ya ma information enti ge no ka kire wo se akwara na wo wa wo ne nye wo se ye hwan ba ya bucha me wa fa ne ye madanche ne ya na ne papa ma wo me ye madanche fo o mo bucha nse akwara ne papa wa yi o so nim ba bia ne papa no o mo bucha nse na wo no ho ne nye me ya o so son daia sesen o son daia sesen o son daia na o fa yefunu asemu dia is over me alare na wo gidi se akwara na ye oba mpacha se si again no waka kire so no wagya ya na o so no ne boy no akura na so akura na wo de ne kwa o so no ne kunu ne tifie na che se ne on ne tifie dia ye kwadwo mensa ya no a na me nsuro na me ka wo wakọ kwadwo mensa ho makọ no na kwadwo mensa no ofa na bag so ko baby na me so ye ba wona wo yire honum wo se wo no ti kurupon se ya wa ma fa wo yire no sa wa fa ma me sa fa mo yire na me se maka atichire ma ti hu ntiase we na me ba kitwa na ye twen ho man so de se ya no ne sister panyini ba honum to ko honum o de kula na bai se sada de na nsu to o de kura ne breme se kura nso o ba ne papa ho am so what o do fam ba mame me ge kura no ana me de kura ne ko ne mame ho me ko duru ayi kura na so ho no ma me ni se ayi mbana wo me se 19 no se 19 no wa she 19 night wear ana obo toma owo papa no e de mepra oye dey o papa no de ma e pra o she dey 19 no botoma eno botoma papa no so te no kwa no no opera na amina on shadros dabi amina te ko de ma no wo hwemsum amama ndaja ma kwada obonten sama ka tire me so o pa so twan tropa di pamata dia sami na me sa titire na me te se so ono papa na twampna dia no opera de no wa she 19 no botoma no on she draws what is one hwan on na twempna mate be ono de anhame me ba no na me pete me je me ba no ntwan wo me pra ma sam nyina ni Asem Beba Dabi nebe yiro Asem Beba Dabi Jatabiribo Asem Beba Dabi Jatabiribo
Okay. Ɛna wiai ɔdoma nkoma nyame ayeyie enka wudin. Ɛna wiai ɔdoma nkoma nyame ɛnaase nkamfo ene ntontom ene yedema udin kronkron no. Adofo ne adehia mutie ye na wiai yema yenyina yenho ye hiehyia. Yema yenho akwaba. Edeba 102.9 FM. Ahaye Utek FM so. Ebre na wiedu se yede Asem Beba Dabi dwumadie no esommo. Na dwumadie ayedie da biara da wa afidie so asem krope ne yeka. Yesi ye disua de ebre kro na amu ne ye de kire ye ho nso ade no nti na wie yi a ye hie nokre moma yense ye ho se ye ba besua de. Ebre kro na amu no ye be kire ye ho nso ade e wa afidikasie so. Na wie yi se wo ba ye social media handles ne so. Say ye Facebook ana YouTube. Dwumadie no streaming live. Say wo ba Facebook ne so a wadama. Hwehwe Otek 102.9 FM. Say ye Facebook ne so a hwehwe Otek 102.9 FM. Say ye YouTube ne so a hwehwe Otek 102.9 FM. Na wo hwehwe na so huna wadama ya hye. Ma wunuanum nya adesua ne ade kire dwumadie bintie. Ma wonom enya binsonhwe ebre kro na amu no wadwenkyere bi a wo no ena wiei ode beba besom ye beje ewa afidikasie yi so na yakenkan no kama amu bibiara enso ate wonso wonka sa abre kro na amu no wo de wo message ne ba besom no na wo follow yem page no na wo like page no wo like ya no na afei o share ama wunuanom enya adesua ne ade kire dwumadie no bi na wonom nso etie bi ena wiai Krobea nana Yaw Asante enimidi awia me ne mapamfo ne yahia ya yedi dwumadie yi ebesommo ena dai se wo ba Facebook ne so ana YouTube ne so a ya like ye follow page no eno beboa ma da biara da ye bewie show no anampo ye be hyase no ebe notify na wo de wadwenkyere enso aba betum ye nyina ya beje ye bekan amu bibiara nso ate wonka ena ye wo Be Love Radio fo se wo ba Spain abuchimani mu a ye nuanu mu e wo Be Love abuchimani mu no Spain abuchimani mu no onom fa show no live e wo Be Love so ena wo ba United Kingdom nsumu a ye wo GN Radio wo ho ye wo Patmak Radio wo ho ye wo Abawa Radio Amansan FM Brainy Radio Sahara Radio onum nyina wo UK. And then we are more monitor show no all the way from United Kingdom muno yanchi amoe yemo mo abasoe ene wiai mo adwuma so no a mo nso mo yo enso ewo ho ene ye wo Kings Radio eno nso ni TV o Paris France abritimani mu ye wo Dache Hima Radio eno de ye wo Denmark ene ye wo Rakus FM ewo Belgium ye wo Sky FM ewo Columbus Ohio United States of America brichmani mu ena wi won mu nyina agba de mu abiebiem dwumadie ni twagu me de Krobea nana Yaw Asante ena dai oji amanie awiai apesemakana nanie awiai Krobea jata me ne mapamfo yehia oba de yehia ya ja akra mpom te sai Yankopon adom ho ye pa na so so adom krona de Yankopon ase men so me ho den de nyame ase se nyambo akina ene ye beye popu aye me ya bia mekobi hey o take it are ready me koye MC yo so mo ni mo aye Asante phone ni mo aye we kura na ka me hwese nko de be man ya we catch kaduna appear texting wa akra zenka ye we gen ke stress nka we de nko mo fa ye we mfa magana fo na nka yen ya yenye na nka Ghana Roma fo nye so da bi akra de nka yen sa body na nka be sie ne we oh se ye wa yi bebre wa kuma se akra ye wo ayu ba bi ayesie ya sofo ebo hongroto da bi o se we de ye pope enti nka be sie ne we oh anke ye de ne be ko ayi ye fence e ba bi a ayi we oh bia he bia no oh ye wa yi wo won come on baby na we come on when I do akale we
Why then come out? When I do action, bra, you mukra munim roman. Babia, you will cook all the way a chill was as a crack. Oh, was it? Monim to the mamma may bread. No ball. Who say? A year we Ghana from better to be I. Give it to me. Monyansa. There be a Kenyan. Now, what's wrong? I can't have a small hobo. And to obedience about the Abba. Oh, there be onions about the bar will be Bassabia. I hope whatever about a monion so my whole word, yeah. And Kenny and Kaibia. Now, I'll be our boy. I said about the Faba. Yes, if you're taking Abba. Oh, boy, oh, yeah. Oh, because I'm a memo. It is our best for me, and you now want some here. Oh, say your best some more. Your mamma's about your now. And somebody at your body sense about the idea. Oh, I'm on you and you say about the two. I know the ammonium found some whole word, yeah, baby. But it's our body and the Bermudia. Monye. Okay. I had the crime in a Missia 9. What started did you put once our body? There be Macao. Oh, say Asem. And cannons our body. Oh, get to what the money you got from. This is if you have a print ticket to grow bit me, Amame. Say, Nisea. By all, we had no cry be about a dear. Ya dober court. You didn't 3 minutes in the morning. Ya dober court. Your boy apparently said, Mafasa body and count. Ya who are there? Yes, I was saying. In fact, sir, oh, a man penny for. You say, yeah, can say, or nom, Eddie one do this at 2 January. Na ekyerese papa no sebe onyini paatoa ese ye ka sei Nyankopon ya adom ochene mimini wo beye na yie na sane enka yesie pope bia no wei no otwere wona no asemu se bia ya yensie no yedi nkan yesie pope fo no bi wo hode ba ne enoso ho na onomode Pope Francis enso ebeto Sabre ya yegusu aye koso yi ye be koso anso update mo na mohunu de ko na mohunu de ba na sese ya no wo hwe se ne trend ne kwa ewiase eni nipa dodo na ebusa se anyanyam bia no omantiase man Ghana ni ebetumi aba be ye pope e wo wiase nyina na kire sese ye ka sei se wo hwe Pope Francis yikura awokoyi a na anu onu mu gina mu no sa Ghana ni yewura Texan wo gina mu na afi yei no wonya mfinhia duowotwe se wonya mfinhia duowotwe ene de e chen so a wontumi emma megina emenye yie enti yemompa yemfantai ono nso achi na yense rozo no emfa nguni din ne so se be ya Ghana ni enso betumi aba abeye na ye hwe se bibifo yenso ye betumi anya chefa e wo sa bia ye ya arofo ena wie ye hia ye ba besom na ye nhia mu a ye die arofo ne ade hye ensem bibre ena ye woka na wie asam krope ena mepese me ka kirew e wo afidie yi so de ote ho a usu ene dai no se obi nya ya enko anya ate tie de America ne bio ena wiai de wote ho a wano dam wo ya ho hwea enya yie na esua na wusuo no se enko obi nya ya enko anya ate na muntie kwa adobi oyekuani ene koko ofuei ena aboa kwa adobi wodo ene wa dokwaye no yantam kakraka ene da ho ye nuamua no de banche bode edi tititi koko yin kakran koko na benyini aduru ni mpanyim fie so ema sesei abeduru biaya yete emeye yi na muntie adie ya kwa do bia hyase se wote ene ofa di kind odi titi koko no kakran eduru ba bia sese opai no aboa ne kote ni koko no na chese wanya badge no wa ei wadidi dem me na nakodwobri nya beka
se koko kuani kokoti koko na onya badge ne dodo a de woka ene sa afie de medidi dem enti kwakwa do bia didi dem na ni agye ogusua wanka bia nhyem afie to aso no ena akate ekotisi afuo yi so nkrampan de ne ho abagim ene kwakwa do bi de nam ha na wode wura ha na wode sene ha afina no ahia waye de obetumi bia eba na wieye no baage num no onyae muntie o efiri baage no wo ha aba begina baage num aboite ni koko no ano kwan na no ene ode ne nsa sum na no ene odwendwen ne ho baabi ade na duro ne de wahunu se enya yie de ne ho agim adan kyerɛ sɛ koko a mitumi nya baage wo ha no enei makote nya baage num de a kyerɛ sɛ koko no ni wo mu a na asie no meka sɛ nso wo hya asie sɛ wo didi koko yi so nhyɛ da nkyɛ bia o kwakwa do bi wanya asɛm na wei na aboa kyenkyena enso ne namu a ɛne oba bepie kwakwa do bi so ɛne wo se mankwa wo se ye wo se na afi sɛ woka kreti nioma de toto nioma de nioma toto nsani ani a baage dodo sɛi ɛna unyaaye wo se minya baage no mu o wo se na wo koko no ɛyɛ eka sɛi wo se wo me wo eka aduonum wo se saa wo se an wanya baage num wo se an na de ai na de baaye wo se wo afi nkrampan ɛni ni nuanom nka ya baage bi koko na boso adie bi ɛsɛ meyɛ no meyɛ mi twa nkrampan mi gu nroi sɛ bɛyɛ anonom ɛne de keke ka ho ɛsɛ koko ni nyinaa no nka ni nyinaa bɛkɔ nanso baage num no ana menyaaye akyenkyena gina ho din ɛne wɔ sɛ owo eka waha me wo eka hanu afi me nso bekwati mi koko no baage mienu na menyaaye oka sa asemwe no na kwakwa do bi asore no de ne nsa hwe ne bo Christ me owo eka hanu ena wunya baage mienu adan o se de ato wo no de kyɛn me kyɛn wo de no ena to me kwakwa do bi ti hodin no hwe a kyenkyena nim me ka sai wo ka baage mienu ni wie ye no na ni suo san benkum ani nifa kyerɛ sɛ wa bregu kwakwa do bi ba wanya mfia aduonu mienu wote hwa na wose papa wunya baage num ɛwɔ wu eka wa hai ho no esua na wu suo agyaadwoa na wu twa de wo wote ho a wu suo no sanka akyenkyena ya wowo eka hanu 200 acres no de akonya baage mienu senka onya wo de no a papa enko anyade oka saa no esua etode bi a kwakwa do bi sori anadwo na wokogina dua kese so na wosu kwa ni nyina no wansu bio kyerɛ sɛ de wono te ho a wo suo no senka aboa kyenkyena enya ya enko enyade wo de eka no wo ha enya baage num wono de eka hanu enya baage mienu kyerɛ sɛ senko nya sa baage num ni mpa enko de bekyekere ne were enko enyade sa asem we ya mekan enye koku asem na meka fa wura wanka se wabrabom wura abrabonimu wa wuram abrabonimu eye adwumam abrabonimu eye awadiem abrabonimu eye abusuam abrabonimu eye biaya wote abrabonimu eye sene wuni pasu etie abrabonimu eye de wunya ya wobinya fatototo ho wa wadiem 1 mikunu de won fi me wanya papa
me kunu nye o adai wasori akon huma 50 cedi ene obomie ma adwa ye steady maame ya ono ni kunu sori a 20 cedi no de bono senka wo free ho ama maame ya abehye ho a enko anya ade nipa wankasa wotebiam o wonsamienu o wonnan utumi koba usua wusu ni se Awurade Nyankopɔ wa momiye adaya me kwa die medie eho ye meden sabe empabo a meto ahye kora no eden no wabusa ho said ye wonu nso ni nane a wode hye empabo anso nyeden usunie abraboni mu wanyem ye Awurade me be wiase be ye de manu me ho adane a sanyinse we pa de abekroko me ye me ho hwie nya yie unim wono mu a enam prayer camp a yesa wodom yetumi kosa punsuo na obi yere ya hyeda de ense atwinu a na ye de ahye ne tofo ni apompia gum ono kura wonya bi ngo ono nso nya den wo wanya bi yi wusu sa dani a wa ma oyi hwede ya wode amame na me de ayafo na mewo da bi de wanya bi nso a ono nso bom pa yesre Awurade Nyankopɔn se nka ama me yafo kra nka mepe ono nso nya den de wo wote honne ya wusuo no adwuma ne nye yesori a 1 cedi 2 cedi ne ade tua meka de otifie wo nya ba bi a wote ho aba abehye enko anya ade ntine de wote ho a wusu no onua fa hye utrim na psyche wankasa wo ho na hunu kwampa wo de bet 10 things around kire se obi nya ba bi a wote no a enko anya ade minim oba bi oba ne tena wade ase kama enioma ekoso Awura no piefiri na no prekope adani a mikunu pe ma kire se mate se mikuru mpna eni adwa pokria mate se mikuru mpna eni akosia baafi de mikunu ye de mintimi ntna ware na se hwe wasesa ne nioma nyina de afiri na ware fie wakoto snap wode akwa ware ta kire ni meja wade adai wasi mikunu pema be ma ne hweo na wo hwe me na so pema na me ye ne den wajai sisi e ka sei wone nkwada no te abusuafie na anim arewo sem wewom wono no ani kunu pema no a wadi gina aso ja awade no ono obi kunu nso na etwempra de wote ho a wusuo no onuaba mei se wobi nya ya enko anyade awie Krobea semdie fatu hofo obo akra Monica sa ye na nyame ase na ye nchia ye tiefu nyina ni awoti hu a wusu nne no se obi nya ya enko no de enko wonsu kura enko besere akra sa ne tie ewo abrabom de obi atie bia nso ompe na nso so kai se enye kura na obi ani brewo sani awo kwa wusu no obi ani brewo dendenden so wonya waye efrise na achenchina ene kwa dobi na achenchina nya kwa dobi a eye ya nanka ope fise sabe na kwa dobi nya bag num no nso de ye bag mienu ntika na wo hwehwe se ka sabe na obenya kwa dobi aye saa ne tie ewo ewiase abrabo emu ntini awotie bia no ma wani nso efrise ne ese efata wo no eno ene Nyankopɔn ade ama wo se wo hu ne saa ebeboa ama wani age awihia kusan obanche obi aso bayire enhye wo de wo sebe ompaboa wonya sika ntompaboa nhye okoye no sebe obi so ne nan sebe ma no susumina so yetwa ana ne nan no mpo oni bi na ono mpodi onyampabo ne bia wode ahye wode ne mienu ne yetwa ne na no onyawoye onyawo a enka wope ntijasu obi a wakwasha akonfo ose ehia ne ho kire no na aka na taade a atete na wawuro dua na se na wakwasha akonfo obi duru ho a wono so hu ataade na no so sai na wata se wo bose
atade a mepa bi ahye me nya bi nhye yi na menya bie wono ho da so kwatere kwa fi akoa ne tesoro hwa na wozi se me ye che bi me dia me su ametu agu akowu no hwa na osi fo sa ne tie wo wiase entinia wanya no ma wani nso medase adofo yeshia awia ye besom nana boadu be hu se wa join the show no all the way from Mount Vernon, United States of America bruchibani mu enawia nana yankopon israel o say I believe say nana Krobea mo ho ye yankopon adom akra mpese me ka kire o say ye domo wate udwuma dia mu die no nana ye mfa ni agro amankwa abo Steve eno o nana Krobea me pese me ka kire de hie nyina say me ye proud Asante son akra Krobea ye ni president but ye working and ye king no ene ose tu abebio nana ye flag colors ni yellow wom black wom green wom Asante your mind sane che why ye wa akokɔ srade ye wo tuntum ena ye wo kwaye no eka ye ho nti Asante your mind ogoro mensa ena ose akra ya Krobea Asante asedanka Awurade Nyankopɔn so ode nefie enso adom ye na awia mini DJ Monkey yenso adoe no okame ho ene ye nyina ye hwemo ene nanaba afrifa ono nso ne master alasa ena wudu idrusu wonum nyina wa suofia sama nu sat ene o se akra Krobea yenso ye kamo ho na Rashida Muhammad ene Grace Divine Jason minu aba Grace mete won kache eya afreme kakra wate o say love and blessings nana Krobea be unto you. Rashida Sakra Krobea, hello, I love you, keep the fire burning. Yes, ye dase. Benjamin Yando, and was na ya Krobea Asante na oba mankran so wa janchia. Yes, ye wa ha, ya bwadem. Na dwumadie no etwagulenda opon, and was ya Krobea tekia for teki. Yes, ya bwadem. Yes, Nyankopon ni nhira na hoden se enkoso anyam kese. Na Philippo wa kwa America sem, and was ya Krobea Asante na Awurade Nyankopon ase. Ene ye fiada usho ni ye loud and clear na me baba Frimpong manso echa Phyllis enemy maami Auntie Mary Jenisofo nana we are enjoying the show Nyankopon tonko so anyam kese Lane and was ye happy Friday nana ya Krobea Asante ene Atlanta for ye pese ye ka kire mo se ye dow ene ukriw ni nyina ene we ye nso ye tie mu kunsu kodwo krom for Samuel anane ene oso Tech FM mo ye number 1 100% sene asemba mo nimu a musifa kanwo na mode no koreto no nana Krobea ye tamochi se atanga Bernard nsunie ene o se kontanasefo nana Krobea ye mamomo piafo modwuma pane modwuma dinti ye mfamu ni agro ye da wase eburu owusu ene o se akra menso mo Dubai ye nso ye hwemo ye sreja ni nshira ede mamo mere boaten ene o se akra Krobea me wasada aman na enawie wasada aman fo yenso ya boade ya ewie ye hwe Libya fo na Krobea yenso ye wokrom Mohammed ya yanie ya wo Libya o se big ups bro ye ya wo Libya kwantuo muan ye de gigi yani ye hwe mu sei ya ne ehunu de ekoso ene de eba Georgina Afrifa ono so USA Bronze New York City ene o se akra ya Krobea Asante machiachiamo mesre Nyankopon nhira ede ma ono abedwafo nyina nana boadu bio no se ye nana ene afutu a wode aba ne mu edu de wote ho a wusuo no so obi nya ya enko anya ade woni na ho amuani ana ho a obi de 7 beda na okotokro me kai bra na yesusa na ye pili so banka kra sabre ne ye hosoro nimu no na meni akwadwo mama na ye bo ka sabre na ayini ho machine ya ye de horo ka ne bi ni ho bonsuo no ye tie bonsuo wo mna na kwadwo brenya fie na nim ni aduan sensan wo ho enti ho na me ne kwadwo mama tie bonsuo enti drobe ni bi wo twapia sesese ya
menim so da so twika de a ye frɛ na loss wo ye tete driver pa ɛna ba ko nso wo ho ono nso ye driver ni hyehye pa ono ne ka otumi pimpi ka na kyeze bibia beba wiase bi otobi bɔ ka ne ho no ono pao pao ono nso ɛwɔ line ne so na SD ni papa bi maame amonkoba no me refi ono ni din wo SD ni na basa wonom pon a yen sensan ne so no ɛhɔ na yen de sete ye bonsuo up nti wo mu begina hɔ na ye twaka ne ho na papo nso ben yen ti ye twaka ne ho a ye wo de be charge mo na yagye na hosuru nimu no bi wo hɔ a yetumi firi buase na bia ye konkran enkran no nya bibia ntie o ene wunya o shupane na wanya ahomatuntum ne to de bi kura no ahyase kura ne de abraminta ohun se ma no wo ma de ya omde hye wo muti no sese no wo ma ye no entoma de bonnet no first no na ye ahoma de ne ye de ahoma na enwono aha enti ye fa abraminta de ena we so aha ne ye sane twe ne tenten ye bobɔ fa adua ho eno nana ye de koye adwuma enti ye nya yesu di kakra ya totɔ de de beka mpaboa so kakra ti wodi namu na wo bɔ na wafa na wo de ye wa yin kakra ne hono ye ne namu dako ne yekoto te se de ye akuma se kayetia wonom ye sekre ya na sa abre no wo ye bi minim se de edura anajo a wo mo ye sa de ne bi a ye wo cassette fo wonom etonton cassette no dura anajo a na wo de ne TV no no de asi ho na wo de ne deck no enso asi ho na ye pia hyem na ne mote ho na mo hwe na wo ne ewe nsa ewe wo ne etotwungom ton wo ne etonsuo ton na mo a mo nso mo tena ho ada hwa no mo nso mo te ho bi na mo hwe na mo ntie na ye wosini bi a ye frɛ no Kumase Nyonko isi ana no a regional minister eye no na Asante Fest no saa kwa bi papa bi no owom saa bre na ye nana mama gbran okunu no wo saa sinini mu se waba akokora wanyini wo yare ne ho mfa no in fact saa papa no twumasi monhwe no eya futuo se wo hwe bia ubehu se de wo wote ho a wo sua meka ho asem no se wo nka unya ya enko anya ade onua fatu hofo ene oba penfo ne san wo yanim bio oba penfo oho te sai nyame adumo papa ene de wanim aye sresre ade wa ba be gugu so ama o chodabi sa kwa ne de memfia wo ne wa ha munyimre me onfamre me ewiase ade a enye so obenyem oba me oye papa na be ma nyem oba na o restrict be ma ne se o ma ne ngugu so ma oba na wa wo ha wa oba no ontumi ngugu so na kwabna ne obanyem obi ba sebe wo hunsuo na wo de nyem no no oba ne nso hia hwesesi ensansan na abage ye nimi wo hia sa protein no na wo de no onhwe wo de be ye ayase kom de akene no no wonfa sa kin ne mrebe ene krach ne ya mehwe na so ensam fun bi wo hɔ a sebe yensososo se wo mpa ankwa ngodi anyem ade a yempe no yenkɔ ho yemfa ya no nkɔ ka de ye nie yesi abre wa aduane wonya de won satumu a wo be dai oba de achia me akra Asem be na ba ya we de ba yedim ha yo akra me da se se tiefo ebeka ya se ne na utie nso a ye wa ha no mo na awrai ebaye awra udin no kra amaiva o se na oko school osua nurse die school ni bi na oko na wone ne yonku bi ekọ molo market na ya no muko didwa na o muko srasra nkrofo bi wo ho ndi o muko akrache bi wo ho ye mpaboa wo wura na dodo na ade frɛ no ndi o muko a o musi wo wura mana konwan na wo wura
amana konwa je se o masi wura enkonwa hene se wokwa obema awura yi akonwa enti mana konwa no na asa ayonkofa bi aba beto wo mu ntem enti afi de wode pasem to ni tirim ti a watwa mu no edane empena ema afi de wo mote wo mo ho ase a kyese wo mo twempena ebre bi du ya na nka awura na ekwa han dan na wo se o se mi ama han me dan wo madam fu bi fie enti ene ebra na yentena iti a watwa mu no ne kwotena ai eze obi a wone ne tie de na ekọ de ekwa ne se o mo sori ya o mo wi wo mo ho sa awarefo iti a watwa mu no ebre bi akra na atwa mu no na krachi etime frɛ no se awura no so obɔ no homoden wɔyɛ nneɛma bebree semena ne nneɛma bi a wɔyɛ na maniska ɛna na odi tua ne school fees firi sɛ na efie nye nti wɔboaboa size kana no a krachi no eduru sɛ ɔkɔ kwan so anaasɛ wɔyɛ mpaboa no wɔnyɛ sika otime frɛ no wo maame kakra mfa nso misika so 1000 na ɔde ama no okoba na ɔde ama no saa wo hɔ na ɔgye 1000 saa nti wo ma onu hu sɛ krachi no obeye ni papa ye ne bobra eyeye eba ni mo beduru sɛ nyinsa ba asi ya twom ene hya ase ene o se nyinsa we de enya de akwala we memna ba wi ase koyigu ene awura no se dabi minsu mi nyingu da efise minim ni akwala no so oba wi ase abeye o se koyigu o se mi nyingu koyigu owura ase koyigu o se mi nyingu ene wan koyi angudi a ene ho na obehu sani amisu mate apa awura ne se ka o ma no 5 million en Canadian no 500 so on fan koyi nyinsa ni ngu awura ne so mu o se no wonko hospital da na nemre 5 million ye de yigu owura ne ye de ma no aja kwa me enemre ye de 5 million yigu o mu nanim mu men kasa biem me you dance ya en kasa wachiri to aso anti entimi nyingu ne dabi enemre 5 million to me nyingu dabi ayo busa woma etie enemre 5 million ye de yigu saa nyinsa kura di bosome ba akokora 5 million to me nyingu ene omo yigu no mboka busa ja kwa me o me kototo ayi no hospital na ho ne amakra busa ja kwa me sade America meboa on dem zo ye bi nchai mesi busa no menka re mesrawo emfa me na market price mesi busa no enti na America no to aso enti o se oje ye na ne ho mfa no ene o de ko hospital ko je ne to hobo ni nsu eni ade na che se o frɛ no no o se nka obeka ho enti efiri ho na tan no e hya ase enie ne chop money o de ma no kra no afi no send ne phone so tese mun se mebiri ada bi kra de okoye ko obi ma ne ko kan ho asem ene eboro so wo ne ko hwi wo kwanya ene wo so mem ya chew awura ne se saada no mem na chew ne boa no e ma kra che ne we no saada no ndi wo krokro no wo mencheme wo abufuo ne ba ye de ntie wo de se be ya wo be hu se me do wo nti wo de ene de me no beda na che se wo ba yi so nya be we ya che na saada no kan saada e na ojai ma no na ne penyan afi wo we ni we police asem bia amamu biu akura wo si free ho kɔ no krachi tu nani wo si twa na wo kura ne se de krachi na tu de dana ma no krachi na tu e de dana ma no they say one so esan say wo ne hwe ho ne yade ni ntino ne niama na wo ya na nka onya sika e de to aduane die onya sika de tua ne fees kura no they say ni nyina wontumi nye wa yemre krachi so atu agya no what light bill kura no krachi ne say wontua afiri say wonte da mu hobi tv aboda ho wo ya na esoso no wo so watwam ama say wonya tv hwe na wotete ne hu say krachi ne say o betu tv na kɔ na mattress kura wa mo da so no wasan fa na obeji ba bi obeda na o se da bi me ya ye ho amako yi owura de me se kan ya dwananka ma me ntumirika na me fa nko dai hotel fo na o mo mfrɛ no they say me bosu me mu ana me wei krachi pimpo onto obi maame anka pin aniama bi wonto hwehwehwehwe ma no na odimnika o de beda ye ya frɛ krachi no na nsam o keka de na nso ani tie de ba afidie so ya frɛ no so won nam trekim tinyame boa wa hyɛda tintin bi sɛ no maame so tie ɛna hwa na maame fa phone ɛna wase mesra mo de me ba na keka no mamu ntie ye no na mu ntie mi a me ye pani ne de no wo kyena kura me wa yie bi
se nya yie kura nkechina ka me de ne kwa me beba owura beba akra yedi ma me na no ni e wo shefi ada se ne obeba akra enu na ye hwe animu nti awura yi baaye na asem na ode betu ye anim no ene ba bia ye pem su koduru ye no ena maka ni nyina e de abomu na akra onhwe maame no na ti hoi maame we oye maame pa so mama ni bia maame yei oba ade achia me maame no onimunyansa saada no maame ochre ni mpanyiye ochre se wanyini sene ne ba no sebe yesi panyini woni hwe kura no wo abache enti saada no maame we ochre saade no senkanya sa krachi no woni besa owura no ka sa krachi we enawia yi oba ade nka mehwehwe na so ene nka human right for me chene krachi we ka mehwehwe na so sa wo ba nyim no ya ba nipa na obetumi apia wo ba ede na hwehwa ma ni sisi akopem na wo ni sisi pem wie ye no da na ni sisi apem no wo se we na gu so wo pesa akwada ne kra no wo se no adwombone wo krachi we trim ndinkene krachi we wa ma me bua fu frida no nkene krachi we mehwe na so moro market for mini moro market for ti say na ikreti Margarito DH no money wo mo akeke ka ye ne moro market for ti say na wo krachi awo wo mo nyina wo wo mo nyina wo ho si wo say ni ayi mo nyina ye ne moro market for ti say na adenti na wo ye moro market ni wo kura woni mo ba pese wo ba manfo na ye o wo wura we dia magen na konwa free na Krobea ba ha me na konwa se utimi di wini me ma wo ma dabi se ye ni we ya ba me ma eja kwa me na ma na konwa ai ewrade ma je sa tatre na free nsa me ma wo ma konwa ma fo hene me de be ma eja kwa me se anu tutimi bie kwan na nyame aboa no ama konwa je akoda yi number na wo hwe watumi anya akoda yi a abaya yi a wote wo ya abaya afo osan ko nursing osua nurse die daachi wahu enti eba se ya na wo hwe wonu mu nya baabi si a no mo twe mrante nsa wo fom no wo kire sa akoda we nyansa enti akire bi nyame aboa na akoda ya wie na nyame aboa wanya baabi akwa akohye na nyame aboa abaya we bie na no ka kire o se baabi amaduro no wo ye mpabo enti onya me saase a wo be ka se ga ni ye nipa boni e wo de ode ye no adwomboni wo trim na ni tina ye ene ne ma abrewa na ko pedi akwa aba ya jana na o hote sai ana mpacho radi ado ye frɛ wo sai abrewa ana mpacho ye frɛ me akosua usia ene de me frɛ wo abrewa tia wo afidie yi so akosua usia wote he eba cho me ti sufu oba ni owura eba cho me ba ni owura asama na me kan ba fo icon kra dia ba o se hwe na na se wa mante kra ye tazen sure wa mante kra no among phone prices no he na mimi papa bi na no ofre me so no say na adwuma no ya no na se no wanyini enti wanya adwuma ni bio na enam sa ayoso nti se wonyusuka ofrem se nana we dia wada ma me srewo enka betumi a wo honhom nipa bi a na nka waboa me nam se aha edian se wono no na adwuma a wo hwa no wo ye ntuguo ni bi eni o se sika wom papa nana nam se sika be wom ko se guess na aba no wo mo mpa wo ntuguo ndi o mpepa enti se no tama no oyusuka no so na ma wo hwe wo no te ne ka musti animu a wo drop no na wo te se enkwade esu e wo ne ka animu efiri ho no wagya ka atwie edura anadwo a wona enkanka kran se wada na duru 12 anadwo no na ekeka ko wine don ko anadwo mu ho no ho no kra de ne wona biem na sum de nkwada su nko a anzo panyini we de mi ankasa de minni ba bia kirew to school we de sa how we pa de me me je mfa ntome ho so
wahu ebinie okay maame awia yi die nti no aba manim ha ana me da se wonu wabedwa fo me matena se awrade nsra mo ne adwuma pa moye me voice ne sika kranye se na me kusa ana mo da roma na sane ne na ajamu program de me die chirache bitie roma so fo na na matie mo ato aso a metie mo tambia metie mo mi wo job na me ba de frame se ni se na esi na amade na ba wo take nti wo mase wo hia no wo se Monday ti be free rescue ko fie ntem me koye me ba me ketu a we akiri ba miensa no na dwuma mu na me koye ti be dru ho no master no so tie wo take na iva no guso a o ka asem ti me ko fie na msa de me radio no eto ho na me tie ni nyina se be tie wie ye no e je se me ba no dwada wo hye ye ne de in fact manim se de mpanifo ma frɛ no me de menim se wo hye se oni ha wo trekking na so ka chem se mama me se dwa se da bi mpanifo afrɛ wo ha de dwada sese e bi kura nsɛm a waka gu na wa no yie na wa ase kyerɛ agya dipa ba akofo na akɔka na sɛm wo mo nyi ni ɔno nko ani nti na wo frɛ wo enti ne e kyerɛ nso me bra yere ayi me kobi enti kwa ku me kɔba afie la me frɛ wo nti me ma wo de number ne test bi wo fie ɛna me de me baketo ne phone frɛ sɛ me srɛ mo da roma ɛyɛ me ba ɛna saa asɛm no mo ka no ti agya sɛ de me di mo ni nti mo da roma efie da rade ya doma ayɛ te nkoma me de ne bɛba ɛno anti na agya ana no obadwafo me de bae aya de o baba me ba so me wo ba wo ba ko wanyini wawo manfosua mote ne nkache ene monfrɛ no nhwehwɛ ne kyira kwan ɔka asasem we mmiri bi de kyerɛ me sɛ ebra ye ba be ware no pɛ ɛna ne maame ka kyerɛ nsa maame wo dane a wo ewu fie ha no me de ama han enti sɛ wo kokodi nsamfo na wo ba fie a woni dan wo fie a manfosua wo ye de hye pa wo US ya wonfa ye dwumadie ni agro ene mo mpa manfosua kyira kwa mame enti maame yi wada amade waka no ewom na mesre wani die na me ne kwaku abonkomo kakra wate very good amen mo fane bre no ode mane tena ho mane fane mo fane mano fane maame fane mano mane ngone maame na tiefo ene mecha made nso wa afidie iso mecha made wa show mecha made nso wa afidie iso enti moma afidie no na amankwa bosi no se nana krache ne maame no wo so obi a wanya 38 years kra o maame ne ye very young enso wo banana o banana nti wonya akwada sebe me meti ho yi se wo ba manim na se wonyem a wa hye jesi nti wonya akwada bi onuru akwada yi oba manim ayi se no wo se 16 years enso wo hye jesi nso nko ade wonya akwada nti wanyini bema oho te sai me ba cho nyame alom me ho ye na won so me nso me ho ye wo ye mpabo adwuma me ba cho an wa ya ache my bro 5 years me ba cho an wa pon wo ho me ba cho an okay nti wo ye bi ma manfo de kwachimam me ba cho an wa wo nso de bi kwachimam ana wo de wonfa bi nko sese ne de menya customer oye omame ye ma no okay nti me ye ma na no diska number hia bi ma na masa first in nam de ko akra kwan so okay I see ni de customer nti me ya na abeje okay no wa send this can bi ma na masa sha ase atiefo boy ni nie a very innocent boy. Facial expression is innocent. Yenhwe na adwene mu, yenhwe. Unim abaye ya wote hoi. Eba so ami mama Eva. Ama Eva. Oya angunani abaye so unim saa. Ye friend Eva Danyo. Aha. Papa na no ote ha no, wo bo wo kwadu. Wo kwadu no ode bo wo ya abaye ya asem no a obeka ye no. Wo wuyi ho ano se kwaku. Ana Krobea mpacho me dase. Me pacho asema obeka ye no. Ibu wa ye no kure, bi nso nya no kure. Nti na me busa wo no. Di osi mi pia na hwe ho no no. Ende me jitu mi se mi pia na hwe ho.
Obo ba pemfo. Me mo no. Aha, kyerɛ wasɛm. De ma me pia na hwe wɔ ne sɛ na me yɛ kɔ. Me kɔ no nso sɛ yɛ adebɔne a me de bepie. Enya adebɔne wɔ anim nti. Me nu nyina te dem hɔ no na me yɛ kɔ no. Ɛna ase me tuatua waso. Ɛna me sɛ ya kɔ a me yɛ de. We ne bɔne nim. Nti de nti na me tuatua waso. Na empa na yɛ da so no. Wo de fan ebe si mfimfin. Ɛna me sɛ empa yɛ da so de. Ɛyɛ na ade fan yi si mfimfin. Nti ɛna ɛfɛ si fam. Na mo na me de me fan ne de. Baabi ade isi no emboa. Minti min en danten ne me ho. Sɛ de meti bi ada afiri. Chinchina a opɛ so ye. Ti kɔ no mu na de ne kasa. Ɛna me yɛ sɛ bi pia abɔnten. Na akɔgyina gate na no. So ma mi mpie. Na akɔnɔ ɛyɛ. Ɛna me so ma mi mpie a wo si mi yɛ dede wɔ ɛwɔ ɛdɛm. Nti ma me fa kɔ ne nkɔ abɔnten. Ni nye wasomdwi. Ti me yɛ no wa yiri gate mi so ma mpie na me twi ni sei. Ɛna ɔkɔpem empa ne so. Nti ɛno de me kɔ mwie no me ho. Ɛma me ma me mbɛka me pa na kyɛw. De na nwumre na me pa na kyɛw sɛ de asie bia ɔmfa nkyɛ me. Ɛna afei nso sika na ɔsɛ me mfa ma na akora ne nneɔma ne de me yitu me ntotɔe. Me ntɔ pin kura. Me ntɔ mu ba akora. Me ntɔ pin kura. Sika ne de ne chop money de 3 days bia me send ni sika ma no. 3 days bia me send ni sika ma no. Ɛna mbacho afei nso ɛdɛm hɔ nom na ɔse metu afiri hɔ nom no. Ɛno nso nyina so ama me di 2 year no. Obo mi dua. Ɛde mabusua ɛna masefo nyina da ase. Yakoda ni dua ni wie akire no. Ɛno dua no kra yakoda ne no. Me na ka ase wo sika ode beda no. So no oni sika, oni ka sika bi a ode koda ni dua no. Nti me maame ɛna fa ɛka ye boyi nyina dua yakoda ne maame ne fa. Ti yakoda ni dua ne baaye no. Na me be fam ne o ma akɔ me wo fafi. Ɛhonom na sese meti. Ɛna ɔmo se sɛ de wa bodua no wo twe sika wɔ me so ne de. Ebi ewum mu dako. Anhwa obi anim de beba na wo de awo me. Na moje atumi no obi ehun ne mawu. Nti ɛne me metena me wo fa wo. Ɛna me kɔtena me wo fa wo no. Ti me be fa me ne o ma akɔ no. Asɛm o kan ya ne sɛ ye de ɔde afa honamani ani yehu. Na ɔde be fa sɛ hɔnom nso ye be hu adane a odware bia obebu yedua obehye me ne mabusuafo ase wan ende man kan wi ankyere no ena metu ya na mekoye TV de de ende me ka chen se TV ndie me ana me ntwitwa bibiam eye eyi na ewo ho no why se ne mayi afirim me nkan kire obi ase mattress me ba be fa because minim so oba de o han dan kra ma na eye de ya mattress de o so otobia obeda so ontimi nafo nti mattress ne kra de me nkan ne ba bia se me ba be fa mattress ana se extension board a me se me ba be fa extension board bia me nkan chen se me ba be fa bibia me pa chen de me nkan bibia sa ba TV ne de me ka chen se me tuma de ko adi mfie sai ba jo mo 25 Iva wo mfie sai atiefo nkra no omu yenu nyina obi anya 30 years obi anya mfie aduasa kwaku kwa be na afa so a wodi hu Iva ba jo ko school okona nursing ewo moro market ene me hu no kwa be na afa so di hu no ba jo na one na danfo ba ko ba yadwuma mu no nti omu betwam a ene me hu no na me frɛ no ena me ni di nkomo ena bibia eso CD na ope no me ba jo na me pe no na ope no me ba jo eduaboniti na am pe na asem ene no me na odome na sisi a ope no sisi a de no me ne de do because o se me men kan kwase asem ma mehwa so oh sisi a de minini njaye enya woni na jaye na woni nyaye na meka tie dia meka yi me ba jo me pe no aha tobo abrowatia men kasa biem nyabotre enti na mesre wani die se me pese me ne akwada no kasa e na o ma me kwan nti men kasa bio eduru baabi a me ba so abrewatia nyabotre na no pe ma me abra mi ta frɛ me o se nana me si ye nana nse mi nya nam si nyabotre me me da me ba ho ehwe ohu mache krache
Eva what hwe oda so pe no ana mba cho me pe no oboa ana no kra na America yes was muntwa ne nto so no mame was resre nkakra wo ho krache na obi a openo odo foforo de ohia no a efe ede na wahia no na wanyem no na wonim se akwadai enche na wawo na wutuja no se nipa we wo ka kire me se wo pena me daage wadi na me ba cho de ema me ka mituja no ena me ka se duabo no obo me no because me wo ka kire be me se me hu oba na me mo oba ska ofera antu nyama ena ofere ni kuro mu nsuo obo nsuo 6 ena odi bo midua na ada idea na wo yo ntia ema ne fresh nsuo no me wo customer be wo family oma ti die na nwumre no ena me frɛ mbuza anse are wo mpone ena oso mpone na mse wani oduru fia na o mama hu so wakoduru fia ti oduru fia na osia fia na wabeduru fio na abobe nine mu hono na mse onso de adwuma wo mpontem kra wo kwa a wo che wo kuromu na mse wani wo nda nyame ya aduma china ti wote empa no eti honom ena wo ye na wo se ho wo de samaka me se wo frɛ oba na omo oba eska na obo anto nyama memo bonsu bi aden ena obo ni kuro mu nsu ena obo obo nti owie no na opi abo ntere se ngo kotokusua na nka odi asaba abetaato ti okoya na oba na ose utiri na yi se store for na pon wanyem da me ba cho da bi uniba me ba cho da bi ti oba na ebe me ba cho na sani ya wutie de minim se oba ho maame pa me ba cho one ho maame di nkomofa sani oba anyema esitie me ba cho o maame ka sani oba anyema ti nya ache o ka kire o ena we dia wo ye how be ma wo se wo pe oba na o maame nso a kire o de oba anyema oye na wa ye yi enne how le ba jo se kan na wo twetwe no se kan na wo twen no enne ma me too because wa twen do say be de ba akopɛ ne mehu de na obodua na wo twen se kan ene wo twen se kan sa dare nso na ne wo kosoma ne kasa ye no le ba cho ende ye boys school me mete ha yi ma yesa wo pen sesi ya wo 25 ya wo we me wa aduonum nsia 56 enti me ma yesa wo pen ta mo ana mete se wo no de wo kan saa bi na me ka me kwatwe mpena bi na ba ya na me ne twe mpena no ne e frɛ ne sɛ wa sesi ya wo ho na mimu afe na mawie school asebe makonya private school kura afe ni masha ase se me kira de na abraminta akodwomu a waba no akatua no nye but otina fie nso a enye na wa wakatua nya no akofo ba sa woni na etwempra muntie o enti abena akodwom no oba na wafa enam banche nom ne ade se yemfa ngofufuo no na mafrese wa ono nso ba wo bedwa ame aye ye ho neoma se be ya ye betumi aye dai ni awo fufuo no na ye nyina ye die enti abna ba wose na nei misi ye wose na yi akonhoma misi da bi o na ene wafre wo mpona nso so omra bedibi wo hu se ni ade ne te wo baby a wutie na maka kira abna se ye se wade wanya me hwe enso mebua o me kokoda dem na se me ta mabna akwa wura ne dem no na satam no ge no na ne papa nso woska ne papa na wu yankopon fa ne kra nsie ge no na ma me yusu Motorola animu orange color ni bi no ge no na ma me yusu bi na ne papa dili in petrol ti ge no papa no eto phone de ma ge no na phone nye common na ge no wodomi hwe ge
ne domi we so o fili enye teacher krasem se me ankasa no enye fanboy nso krasem what you say untumi nso nkantia me mani fili enti gane koto motorola no e ma mo nkasa you me kama asem keke hwede o kire ena ge no edi moto no ena ode bre me nso abena abusa me a me nso me se ge yi nya me hwe enso ge yi nso abena agba akonhoma no na wono no aba beye ame nyina ye die na me a me mo akonhoma na me se kwa akofa mpana ugiri se o ma me hu ade no obeka ebia na krachi we wo kire no wo bo me boys key ba boys key na wo bo me no me metwem ho se wo customer na customer pon anadwo no nko na wo na wo ye wadwuma de man nefa ho ben is your customer what is your case efa ho ben okay wa fra wo customer eye na wo kra se wo mpon temsa efa ho ben or your customer ba cho na oduru fie me mega je nefa ho ben enti I put it to you say na wo boa eye wo mpona ena na wo nidi nkobo e wa abaya apimfu yenim enti na ma ne sori be yes ano I put it to you amba cho nya me mpra open ma asem ho e ma asem de maninje ho de hen wani je ho ninje ma asem ge ne se wo pe ma asem nana me ba cho se me ye ma asem a me ne tena de ani mo edan ya me ni tim no apart from no oba bi enu amede na ba de oh and ya kwa we oh nana me se me kwa me apart from say bia me ko ba bia trek ene me ko ena trek ne nso obi nchen na me da nipa no nso ye panyi chen me untimi nga se oh nipa na akwa abonten no akofo ba bi anaso na get we ahase now onye guest house na now fado first day na me hu no na metebe na nchen me hu no foforo metebe na nchen ena me ni udi nkomo ena msi o se ni mpesi edi nkomo se de be ya e be hu ye ena me ga je o se me metebe na nchen o ndi metimi no akwa gire bia guest house bia na hotel ena wote ase ni nyina ye koye ndi eno ne hotel guest house na me ne koda na se ne one ne koye nya sa nso na ane obi oh ende me ka hwe me ka se me mfa obi anko sa guest house na say apart from say me hu no ono kwa na me nko order me nini mienu ena me kura me nua ba akọ na me ka che nze o sei menya ge obi am pese me nini ko eye BBC ndi so oni ba bia on kire me no kire me guest house no na me koje ya me ne ko no enti se room se ada na room ofre no aka room se so ho mon reserve ma me why na me ba room se ada na room endani room na oba aka akra na wawo kwaku yetuja do me ba cho me de enna me ka se ade na wo ye no na ma mi suru se wa twese kan na wa bodua no ebi ase kan na wa twen no me de me hu first one first day de na me hu ye ebi ebe si bie mu no wo de be wo me wo de wo me nso a mi ansa na sa incident ni be sie no na wo ne na tena demo for how long ena na mu nyina mo nkasa ende ni ete bai ni ete no ewo ma ye kasa ewo mu nso a ye nkasa dienti dene eba ne se onyemo ye no na ende na mu ye okay ende onyemo ye ende na onyemo ye no de ni wo ma anti ana makasa ewo ma na mo nkasa ono onyemo ye no ono from the one na onyemo ye no me saade no kra me ma kra ka chense saade na wo ye no ase otwe nunkun ze anytime bia no me phone otimi fa me phone enti mi no me phone me fa lock nto so e na lock nso onim me lock o fa me phone eyi enkofo numbers efre e na me na ne ma me nimi o enti se obi bi no ne dia jai gewe ope wo o me na me de minim gel minim so ope me minim so ope no e na me nso me ba ne nyoma na awoye no because mi jan o do me ka che me say sem no ba da me be manwu enti mi nso mi ni kwan sem no wo be da na osum ne hwe ho de okokrokro ne we na nu ni si eno ne ba oboa na osu so be chew dabi oboa e chew ne de
ɛno kwa deɛ me maame frɛ na usuro so ɔbɛkyɛ me maame ne kasa ɛma bibia to di bɛma jai kasa men nsɛmfo fo mambomfo ate akora yi a wɔte hɔ yi kyematɔ bɛn na wɔakɔda yi hɔ adɔfoɔ mahu deɛ meyɛ ɛnyɛ ne bɔne so but yɛnhwɛ nsiesie nkwadaa wei mmienu ntam akwadaa wei na ano meka kyerɛ no wɔ afidie so sɛ ne hawo a wɔwɔ ɛyɛ complain bɔ ɔpɛ complain bɔ ɛyɛ ni hwɛ adeɛ wei ɛma a ɛkɔ awade a na ɛwɔ mpenatwi mu nnim mɛmfa nhyɛ wo tirim sɛ wo kunu maame no mata sɛneɛ wo ɔbaa wɔ ne wotie bi a ɔdɔɔ sene ne ba da ɔboa ebi nsi da ɛna wo bɛrima nso mɛmfa nhyɛ wo tirim sɛ wo yere maame ɔdɔɔ sene ne ba ne da ebi nsi enti sɛ asɛm wosia ni na wo ɔbaa wo fa fon na wo bɔ complain kura de kyerɛ bɛrima maame a oho bɛyɛ dwan akwadaa we kura aden enti na no afidie yi so me ka sa asɛm we kyerɛ no no ɔbɔ complain dodo nuru hɔ nke bɛduru hɔ ka ne ho bɛyi wɔ hi kyerɛ so ɔbɔ complain sɛ wa mo complain ankyerɛ wa wɔkɔbɔ complain kyerɛ krakye we na adwuma mu mpanyimfoɔ ɛne ne namfo nom ɔbɔ complain kyerɛ ba saa krakye we wo saa ba yɛ sɛbe ensɛm a wo keka wɔ manim ha nei sɛbe wo wɔ adwempa fa awura yi ho kwaku amba cho mo adwempa fa no o wɔ adwempa ade a onye bi da 1 wabɔ odua ɛyɛ die di kan yakɔdane ade a onye bi da 2 wo sɛ watwe so se kan onye bi da wa won kasa ye mu nso akyerɛ de kɔfa asaade ne bae sɛ ɔba mpɛw bɛɛma mpɛw a ɔntwe ho ne nkunu gɛ no sɛ wɔtwe ho ne nkunu deɛ a ɛkyerɛ sɛ awura we yɛ gold ba wo hwɛ de ye na ɛbaa yɛ wɔwa sesaw nneɔma atu agya akwadaa we enti yɛmfa nsɛ ɔde yɛmfa nsɛ akwadaa yɛ waka no anadwo na ɔno nko adadaa mu a hwan na ɔmfrɛ kwaku ana mebacho yɛni ni di nkɔmɔ saa waka na hwan na ɔmfrɛ anadwo watu agya no wonte ne nkyɛn o maame ɛwɔ asuofia no hɔ a wo nso watu akɔtena wɔ fafie ɛna ɔno nso nko a na ɛte wɔ ha yi saa waka na ɔmfrɛ hwan yima no kwaku ɔmfrɛ hwan nti akora we wɔnyɛ dɛ ɔna nyem ne ho ade na wo ntotɔɔ ne nneɔma ana mbacho enwoma na me ntoto ende enye se bo apayo adwuma meka de no ofre me no meka chenze me yi adwuma ma obi ti me wi adwuma na odi skane e ma me a me yi skane bi de odi betotoro de be ma oba nneɔma oba anyema ye ntoto ne nneɔma saa wonwo da me mewu aduasa e wo me wiase a me ba yi nyina mewu 30 ansa na mewu a mewu se mpese mewu nam da hɔ a na wonhwɛ Dr. Bismarck santene ato a ɛbɛyi na na Krobea a ɔda hɔ yi ne yere a ɔyɛ bununi no ɔno na ne n'abusua ɛsan so a ɔmo bɛyi me sama yɛ ni bɛgye santene ato yi ayakɔ ame mame aha yɛ bunu makɔ hɔ fa me kɔ frafra ne kusasi na me abusua no menkɔ grusi ansa dinka kɔ frafra oh efe ongoda good enti oba nneoma ye ntoto oba nneoma saa se manya sika nka bom ebia 10 million je fakototo ye nye ne saa enti se na nka wo ne aba ya wete yie se te papa enka ebia woda sore na ye wo hospital nneoma de ye akwada de abrewati ameboa de ye maame de ye wia ansa na de hospital no ebegye ni nyina hyembi ansa na de akwada no waba beto ho no wo be yusu kura wo fie enti ano no ye nkariska mom ye toto de nkakra enti sana wo ne saa ba ya 80 year wujiri se nka saa de no nye no na nka be ye nka be kariska bom se jenafa koto wati ase enti kwaku when treat ya ba ya yi when treat ni
yɛmfa obi baba enya ne saa sɛ wo ne obi baba betena dankurum na wonkasa nipa ne ho mo a mote na monkasa mo ho enso odo foforo no ne mu ede afedi okokonyem ya wo ka kire ge no man 5 million so nkoyi nyinsa ni ntubu no me we nya no wo ka kire no gidinka yi ano ane da bi ansa no a kire ba jo nyinsa ni de wo ka kire no se wonye 5 million nkoyi mu ane ana da bi awura obetwa antro kire me o ma wo sai se koyigu 5 million. What the 5 million ni ye dey? Pacho medical hospital. O man 5 million. Me ba cho 5 million me de man. Ono ne ka che. O ka so mfanye dey. O ka che me say baby aduru no wa bere nyinsa ne de. Se de ne hu si bi ye no no. O ntimi biem. Ntimi mani sika. No on van go nyinsa. Wan kan jam so o de ko hospital. Enti nyinsa ya wantu anwuo no. Me ba cho nya no nti. Eno ho ne tan a wo de ta awure. Usa uti na ye ne o maame krache enya hwe ene me kansa mo akyerew me kyerɛ wa abrabo no me bia abrabo ni kakra kyerɛw wate onti abrabo se mama Dr. Bismarck metna se me bie abrabo ni kakra e de akyerɛ krachi ama ne hunu sɛ ne wiase abrabo no ɛteɛ abaya bi di abo nyom na anu ye pia oba pa Kristi no ne papa yi makokura na boy wiase abraboi na da wani mu hwan na be so mu abraboi mu di obo nyom sa na obo a o mi nyame ebra na beji mi o mama abraboi nsimiye ya kokra wo ye tete nyom tufo ni bi woni ya saponom ne hyase wona wo yi mi firi mi na ya mu no wakora mi abesi mi bire yi mo adum nyamie bra na ba jimio mama bra mi amehwehwe mehu ensi miye ene menwom tuemu odomonic frɛ mi a wo se na ano me ba yi tie me o se ye ka kire papa se Dabi wankase bi nyanyom to aha o se mento na emum se ya na me ka se agya kwa me meboa me no minyae wona wuyi me firi mi na ya mu no wabuwa mi abesi mi bire yi mu yi adum nyamie brana be jimio mama brabo insimiye Dr. Bismarck akwa Krobea obi frɛ bi aka kyerɛ me wo pɛsɛ obodi ne sɛ me jedati obodi na kyerɛ na hote sɛ Yankopɔn adomode akyɛ na so very good Yankopɔn ya da roba me so me ho dey adwuma da ase ebru adwuma da ase ebru sɛ de bia mba ya no mani agye saa so we de bia meka de we alpha ebusa questions kra no enam tie kira no mani agye se ya na me ka ketwe bi akire mini aketwe okay ade a obi timi tisika twetwiri die obi tisika twetwiri die de kope nyame de akyewa ototo na se Krobea da sa so be bie nani wa abrabo ni mu ena bapanyini ye ngo bapanyini mfa ni ni agoroda unhira pono ene wo bapanyini se wudi wo bapanyini ho agoro agoro bediw exactly enti me wo ya be ma na wo na sa akwada na ye oba panyini no sa akwada na nya oba na oba no de abehye wa ya na ye meya enti na akwasi alare na samba ye mimi hu ni straight is again no wo de sha akwasi alare enya boy ne ba to confirm nti na se ye hunu se akwada na ye papa ne ba na enya ne ba hwe ba panyini ye mfa ba panyini ni agoro me meti we me ye ba panyini abraham nta ba panyini ne me kwa mi jaben na wa wo foforo e wo mampanyimfo mienu ase mienu e wo hode nanso one me maame de me na me ye ba panyini enti minim sane ye ba panyini nhira etie ene Faith Homeopathic Clinic enron ketenketefo no adanse ye wo mo ho na no mia me nana baako oyo hene e wo fikasiem na otuka e ba ha eno se nana Krobea me si ye o se me ko nkofo ni ho
ɛnam sɛ me nkɔɔfoɔ bɛnya ɔse nnuro nketenketefoɔ no okay na sɛ na wokɔɔyɛ ɔse wɔkɔɔyɛ no kwane a mofaa so a mogyee no kwan a mofaa so a ɔno ne nsɛm a mobisaa no korɔ ɔkaayɛ no moka kyerɛ sɛ twɛn yɛnkɔyɛ yɛn hwehwɛmu ansa na sɛdeɛ moyɛɛ mu hwehwɛmu nyinaa wieyɛ na motwaa nnuro no ɛde maa no na ne naase ataatae ɔbaa ha no atwetwe faith homeopathic clinic awia yi ma yɛntio mɛkyia watiefoɔ nyinaa ɛna ɔmo hwɛ YouTube live nyinaa nti na deɛ sese adeɛ ɔde abatumi deɛ de ɛyɛ wɔn aso kora ne sɛ me banka asɛm a mebɛka kora no yɛfrɛ me kwan so ama ma asɛm nyinaa saa sesa sese ano maame no kora saa adwen akuafoɔ ho mmɔ ahu sɛ yɛ maame nom ne yɛ nananom a sɛ bi ɔmo yɛ kua no sese ɔmo apɔ so no ɔmo apɔ so ɔmo kɔn ɔmo akyi ɔmo nkasɛ mu sɛne esi hwi ɔmo si yɛ ɔmo ya ama wohyia bi kora ebi akyea ɛso no ɔnte saa kua yɛ no nti ama na kyea by force sɛ ɔmo ba ɔmo ha nyinaa yɛ dɔ yɛ soa nneɔma yɛ twa kwan tenten nti maame no kora saa de nhyehyɛ bi ato sɛ Krobea ɛne yam no kasa sisi yi ekosi sɛ busumi yi bɛso oba aside free screening ni nyinaa no woyɛ kuani sɛ ɔyɛ ɔba na bɛɛma oba na yɛ take you history no ne rewrem ne wo sɛ yɛ kuani ampa yɛ te so 50% who wow wotie mi sisi yi sɛ wo na woyɛ kuani wonyɛ kuani kora na pɛ obi ɔyɛ kuani sɛ ɛyɛ maame ɛyɛ wo nana bi ɛyɛ wo papa ɛkyina ne yɛ akora yɛnya mpɔn ɔnkɔ faith homeopathic clinic ane ɛsa de screening na hyehyɛ so free screening no this month ending ane turo bɛtwa ɛba ne sɛ na ɛyɛ anam pɛ sɛ obiaa taki saa advantage no ne ɔbɔwura faith aso yɛ biaa sɛ ɛkɔ Foridua a yɛwɔ Landry Managers Road ɔkɔ Accra yɛwɔ Buya Junction Santa Maria Bogo so ne mpɔtamu nyinaa bɛkɔ Old Aseda Boga Abronsan n'akyi na takradefoɔ nyinaa so akɔ Anagye police station ne kɛseɛ no woba Kumase a Santase ahenema kɔkɔbɛn 18 mu hɔ nom no wobɔwura hɔ a sɛdeɛ de si a yɛnroli saa self care awareness no ɛntena hɔ ma yareɛ no koraa mɛhyɛ nipadua nim ɛma di nipadua no nya na de bia yɛ mebɔ nka yɛ sɛ yareɛ wɔ hɔ yi ɛbɛtena nipadua nim a na adeɛ yɛ ade baako pɛ ɛbɛsɛ nipadua no eventually no na ɛku afiri wiase obie no a wayare a no ho ayɛ fɛda ɛtumi so bɔwuram na free screening na ɛkɔ so no yɛhu ade crop a ɛyɛ wo ɛbobɔ bakora na machine yɛ de wobɛhyɛm ɛma na screening board ni nyinaa no bɛkyɛ sɛ a yareɛ wei afei na ɛbobɔ banti wei ne yɛmfa nyɛ dɛn yɛmfa ɛnkanta ɛna yɛkɔ yɛ asɛm no so no yɛbɛhwɛ yaw paa yɛte no ɔyɛ nipadua nim yɛfrɛ adeɛ bi musculoskeletal pains saa musculoskeletal pains yɛwɔ baabi ɛhyɛ da ɛyɛ affect nti ɛna yɛfrɛ me yɛ yɛka yɛ nananom afuo asɛm anam sɛ daabi ɛna mmɛka asɛm wei soja ni deɛ ɔsɛ tɛm bia ɔyɛ ready so wɔhu ɛnyɛ afei na wobɛka sɛ sei nti yɛhwɛ saa musculoskeletal pain a ɛyɛ yaw bi a yɛte no ɔyɛ joint mu yɛte no ɔyɛ nkasɛɛ mu ana yɛte no ɔyɛ muscles nim ana yɛhwɛ yɛ muscles no nso a ɛne yɛntini nerves no ɔmo yɛ adwuma bom cause baako send signal ana baako nso respond to signal na ɛyɛ send na ana information na ɛde ba no nti wobɛhu sɛ wɔ hɔ a wote nka sɛ wapɔ so no wapɔ so ɛmu dwew paa sɛ nananom afuo ɔmo yɛ afuo a yɛka ɔmo asɛmi ɔte nka sɛ napɔ so no napɔ so dwe no ɛwɔ hɔ ɔte nka sɛ titiriti ne to ase ɛtwe no na ne sisi ɔkoto koraa na ɔpagya ne mu a Krobea akɔyɛ asɛm obi nso asoa sɛ wɔyɛ afuo no wasoa nneɔma ama n'akyi kasɛɛ no ɔte yaw paa wom owie koraa na n'akyi ankasa brɛmo no yɛwɔ upper back wɔ hɔ saa ɛfiri wabɛti ɛkɔ kakra no hɔ na yɛ upper back no yɛwɔ mfimfini yɛwɔ lower back ɛkɔ osisi no obi wɔ ɔte nka wɔ n'akyi brɛmo nim due to sɛ ne nneɔma no a wɔsoasoa ne the way ne posture obi wɔ koraa no a yɛmfa adeɛ wɔ fam no Krobea wonim sɛ wo peke adeɛ heavy load wɔ fam a yɛwɔ sɛ ne ɛsi ɛkoto de fa obi wɔ hɔ a saa nneɔma no nyinaa saa poor posture wei onim ɛno asɛ onim sɛ yɛfa adeɛ wɔ fam ne nyinaa tumi kɔ so saa degenerative saa diseases no wobɛhu sɛ ne spine no ɛhwehwe nti ɛhwehwe no yɛwɔ disk bi wɔ mu a ɛboa ɛma nneɔma keka si ani na disk no wie a afei deɛ kasɛɛ si kasɛɛ so nti wobɛhu sɛ yɛn kotodwa a yɛfrɛ adeɛ bi synovial fluid kotodwa no nsuo bi wɔ mu nsuo no wie na afei deɛ kasaa ka kasɛɛ ɔnante ɔte giregire o ɔnante ɔte sɛ kasɛɛ ne si kasɛɛ so ɛhɔnom na sɛ ɔforo bepɔ a wogyina akyirɛ sɛ yee me maame yee me nana yi saa nneɛma wɔde bɛba faith homeopathic clinic no aside sɛ yɛma no pharmacological treatment no ɛna yɛ enurasɛm aside ɛno no yɛwɔ alternative treatment a ɛyɛ acupuncture nti ɛhwɛ baabi a ɛyɛ nea no a sɛ ɛyɛ na bɛti na ɛyɛ nea
say ne nsa na etitiriti say na chi na ye ne ya say ne sisi ne nkasem ne to ase na atwe no yetimi activate cells bi yenya ma na duro no yetimi activate ya hwe onsem sei yetimi hwe uturu sei na emiamia ahonom no cells bebre no nam ho ye emiamia bon se na ye ne kon na ye ne ya aye stiff ne kon na gina so an kan no na otimi twitwa ne kon se obetwa ne kon agi se otan ne body ni nyina no ye activate cells na yenya ma na duro kra no wo bon so ahya ase eyen kakanga wow no obehwie ne asade no bekwa akoto massage machine so no a wo wi ade drunk to beka ho no ya sa hye no na watwemienu se onfa no homa kire no Krobea otimi frost ma nya mam ho atomi na wo mpe we wo pe timi so wa wo tie mi o de ya be na so wo tinkan wo nipadua no ya no fabra ana wo se ye ma me no a wo mo se ye kua no sesi ano omo pesticides ne insecticides ne sa chemicals no omo use ni nyina obi wo kura obo spray was man hwehwe ye nua fitters fo ya mutie mu nso mu nyina mo ka ho kwa sesi asi wie na chemical warfare ye na chemicals na di akon omo de omo ano atwe se carburetors dey na oil ni komu no o de na odi dware umu sprayers na omo spray no omo kata omo hune omo protect omo be onim se adwuma ni ye omo protective gear wo de o ye de hwe hune wo ho enso open intimity Robbie ene ya ka che o se sa chemicals ni nyina bo rain pedua nim na ekohin so wo sorry asisi amebe ya medware ama ye kame so me ready na ye fe na me mu no ebe de na mu ne fi na wo mu no makodware ho eno na Faith Homeopathic Clinic say sa chemicals no toxins na rain pedua nim no a akogina brebo no so ama wafo aye kuntan wo ho asabi constipation untimi nya onan obi nso ho wa jane na ya entwada obi nso wo tenka se ne mfene ne mfe ho ye ne ya ne Johnson beba ne Johnson en kadi akire Johnson na sa yellow bo se ne sa yellow ne skin na nkasa kane no na nka obosi no bo se ne skin so asesa na Faith se bra ye detox body ne ye twifi ni nyina firi mu bedware mu ana de ni kan se onani ye de besisi nsom no ye bedware mu na wie no wa be hu no nsuo nim se afia be nneoma abam wa be hu nneoma se afiri mu aba nsuo nim we nya se o te ba bi ne nso ye te ba bi o uniye yenie ye de ona sisi nsuom ye dware umu no ye dware umu no te se de o dware ho ahu fi no ekọ no umu fi ni nyina eba no uni padua no nso no ubehu enti anya agro ne edi wo ho bowura ya so ye bia etimi so fa number no ne ento aso MTN na ye didi dwuma ne 0244 58 38 59 0244 58 59 Neti go line so ye 0275 96 94 14 0275 96 94 14 Krobea nim say ho kra de awo kra de nyame de achema me no awo say yanka say awo wow ti wa wutie me a de wa ware mfie pii ni awo mai oni ukunu ni nyina nse nipa ba kon wo say de wubusa abema no question say oba no no kwa na nyem no ho da bi ti awo ni ma oni ukunu mummom bema no so na oyire munyina mummom mra na de bia studies ya am kasa asem enkofo adwema so studies am ehun say ade esi a wo ho kwan pa majority no ya Friday be PCOS polycystic ovarian syndrome ana infection sanyo ma mienu we esi a wo ho kwan papa na ya mrepa mu ne be cheche wo de amebobo so infections no say ye namu yare say ye dwunso mu hawo ya nkrofo mislidi bebre infection ya onamu de wo ho ana wo dwunso mu de wo ho enti ya obi wo ho a wo hu rashes bi recurrent eba na ekọ rashes no so bia ne na ho fama wode ba ebo ho ane de na eba epai ebo ho ane de na oba anohye ebo ho ane de fra de bi genital what ebo ho ane de na eba etise akore bi anono aye a style bi enti se wo no wan fama Faith Homeopathic na okokọ wo mpanie bi ekoye self medication bi na se hu se wo akoba ko bi na Mr. Akra na sa over the counter medication sa self medication now you know say ye STI say namu yare na ukonum UTI adwunsom yare adura abeda ho ato yare anu no so kwani padua ma enko entimi muwa ni ntino obon say edi ekoja ohaw amabrebo no it word for yesro fa infections no so don sache obotoma as e iska Krobea make say wo dwi baabi obi timi dwi baabi obeba na sabi
Krobea obekwa akọ cheke no na ho nyina yekuru oye oba kra de agai me say man timi ba obebie so no na nsuo kra etene obi wo ho ni kunu adawie no so obesori no obo nsa nsuo ni nyina ese ba obi wo ho ni kunu na ehyiamu no desperiunia oni ni kunu ni hyam no osa eti yawo ade wenso anka hu ye na se ede na ye de na nko a wote yawo obi wo ho a side no kra no ni kunu hyia no Krobea na wo se hu moja enti me kase se wo ni oba hyia na oba no sebe ebi a wo fa no na oye ukume entam no afa ne ko faith akire ni me enko hwehwe ukume no ase obra ne da yebehu anya ne da na house of faith yebehu enti fa ne bra entampa na enti na de bia dis ye pomutu self care awareness entina ho ma yare ni nidi umunwie na wakasa me de ko faith e bia obeduru ho no yase yare bia won incubation period se ne ade bia won ahase no ade bia won awieye enti ye ka cho se yare so won awieye ho ne end stage enti entina ho ema yare no ndu ne end stage no aka say me too anamodi about faith homeopathic clinic good entampa no hu symptoms no ahyansode na no wa wu nipadua no hyew nipadua ne nso ti wa wutie me hyew nipadua ne nso enti ho no na obehu se me koda no na meti nya me ya me sorry ye no meti nka se meti ya me ya makoma bo me peri pa mama ni sututu me wa hu se wa afono wanim honhon no na se tatai so enu ya kwantu na metu ya enu na mama na se ta da bi ya wo no na ucha no ne de utu kwan ko sirimba na wo na se tatai de na wunyini ya utu kwan ko ba se akwantu Fabra Faith Homeopathic Clinic. Okay. Enti Oka Faith Homeopathic Clinic ni aje also your last stop to all chronic diseases. Order for number for the last time. Fama me. MTN is 0244 58 38 59 0244 58 38 59 Itigo line is 0275 96 94 14 0275 96 94 14 na numbers we ni na o support WhatsApp okay wo ho ya no pese wo de ne results bi afaso sure obetim de afaso ye behwe na Krobea we dem di twam okay papa ya na odi no ho adansi Faith Homeopathic Clinic ye mpentam nhwe nipa eye nye scan na mode ba no anenya yo eye sanka sofu ma me no ono wasai e wo na asori se scan na ko begai hospital no akoya asori no convention ya Easter ya baby otu kwan ko ya Easter convention no ya kaka wabo a anko begai hospital na koyem ti uba ye nyamre e de manipa no good ya Jew history na the way nurses ne be krokro no Krobea me di besi ya that's ne ya that's arafo Dr. Bismarck na enawie ofri Faith Homeopathic Clinic enron ketenketefo no aso ye no na waba abesom no enawie obeba ahenema kokoben kumase hade no ahenema kokoben ye Belgio Max Company no 18 mu junction ne so ho na Faith Homeopathic Clinic ye di adwuma se wode wo ho boye ne a ye nhwehwemu adekode a akofa wo hawa ba no ye tenete ama afri ho ama wanyiwa hoto onu adofo a wutie me wo afidie na hanamintwa me homra ye beto aso apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture Pavi Plus Mox Hepa Plus mixture etutu malaria na sekura sweet darling my beautiful baby Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba busumi pinie menti ase me do tie Hepa Plus mixture enya adwuma ebeye woni padua no mu no afie kura na ebeye onwanwa mo eduro ye ma general well-being ebusua pomudin ho hia me yie esne bibia Entimi manom pefie ha. She, woye, Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband. And ye also woye Hepa Plus wife na abano. Hepa Plus mixer. Ma je drone di pa. Pavi Plus Mox. Ena Hepa Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada woni mfie du mienu nka ho. Our pharmacist na heba shop. Etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapa. MD Aji Edweden Krato ya.
Mira. Yes, my dear. And that dear. Kadi won't be a chemi. Oh, na edibe pa na medisi ye wo. Wo di bibi sie me da. Oh me. Ademinim. Dia medisi ye wan say, makoto dawu 3 sister capsules. Ya manomo ama kane sisi ana mentimi nyina me na so no. Ese metimi yatie nyina. Free na ukrai. Me ma Dawood 3 sister capsules. Empa me ho da ayem sisi mu adwuma na atumi se sabro so ma me. Na akwaso ya wonim. Se ema eni mema nyina timi no mpio. Na enye Dawood fo ya na ye Dawood ointment yi. Wo mo na ye. Se nansan ya na wo complain waposo usisi eni ade yi. Ebi na me de twitwi ya. Wutisi ye yo. So the Dawood ointment etwitwi na wo me 3 sister capsules ne ka ho dia. Oh, na ye twi na memene. We die twi na memene. Ai twi na memene. What be bia so free say require mu. Enuom ye nu enye na e wo pharmacies ene chemical shops do do na mu. Hye no so say aduro yi nyema apemfo abatan a wo ma wo manufo ne obi a onya mfinhye dumienu. Bibia ni afre 0244886437 and 02016871717. FDA age adwadie nkratuo yi atum. Obi benya wa na free yade ena apomuden so yansire nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule ena selenium ena wasumdi agu future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi se o magime aduane bi nkosonhwe setimi sanyarwa be se wo hane akire asichire yade mojabroso kokram ahotutuo ode epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke ena de na pos aye Future Life Smart Food bebo afeidie aya busuan chemfa Maltabella sogum wom enti a regulate sugar level no san ya adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic theory no so boa woni a enya sichire yade sickle cell typhoid asthma brantia ne maba awa ekwa gym mompe high protein nubinto oba bia opese ne yafunu ya flat no wohia smart fiber any zero smart food a Future Life Smart Food diabani ya Bolivia Enterprise na akofa nuani ya ba omayimu crime wani Ghana Telecom University ni your opposite Kumase woben sofoline alignment ena tema ubenya biato Evergreen Supermarket fre 0246010150 0242878090 Future Life Smart Food about that ho ban me ma sisi me pao na me papa nso uso no ma odi wi eno mo wa hene Faith Homeopathic Clinic aso mo nyina yare am ye ho kura dwiri yen ye de wo mo kofie wanya Faith Homeopathic Clinic ya anka ba yensi yie pa ka me kire wo na ekwan a Faith Homeopathic Clinic afa aso sa mo yare no ke asa magic sa Faith Homeopathic Clinic oma bem papa abefu fidi e free India na yare ni hye ebe kire asa kire ho adura yemfa nsa wo yare fast kra oh wada na adron kitinkiti bia se wotafre ho a se yare ne stroke enemu yare honam ani enompemu yare wani diabetes blood pressure typhoid mikeja de yen emema ye mre wo mpemu nyina wo sa ho yare wo ya acupuncture sciatica ho yare nyina wo ye detox etwe fifiri ni peduane mu ama wo ho to free se yemfa yade enko ho nsa ama Faith Homeopathic Clinic a wo ma ben dodo branch ben na wo koye no ahenema kokoben a wo ben Geomas Company etimu nkwanta no so hwa wo be ho Faith Homeopathic Clinic signboard se si ho kakraka wo numbers 0275 96 94 14 and 0244 58 38 59 Faith Homeopathic Clinic Ujidia Jonkwa Owura bra dabia sanopo awio anwumro mehu wo mefia ha bia na ukura gallons gu kon hu bebu nsuo efika makama a wutimu yi enti wo pese wo kire me se wontu nsuo wom Yaw Asante mama nie emprensa sunie na metu die yi bi nanso ankwesiaga ba akokora de enkofo yi se akwesi buoso buoso na wonti Volta Drill Limited nkana Volta Drill ane medie yi ono mo ane tu yo emfiduduo nie minya wo ha bia otubo ho no ankasa mekire bo ho drilling oye pump installation blowing pump servicing no ha bia beba obo ho ho no obesiesie nso ama wo kama na se hoya abuom anwem afrom obetu ne ntentem free say o mfidi kama wode yadwuma wo kuma se ha wo main office na wa ahodwoda aban ukosunyane tachiman ne doma eho nyina wo behu won ahodwoda aban heye bi kohosisie we di oponko penentem de je won mo number se ka ho
ho 0244299520 ɛna 0266432210 sɛ wakyerɛ me voter drill limited yi me problem na solve Odoi no kwasɛm paa baako ne sɛ nipadua ne kanea ɛne yɛni enti na wɔsɛ w'ani ko w'ani kosua ho no biribi ɛfa w'ani ho deɛ ɛmfa ni agorɔ ti w'ani so hyehyew w'ani so kekaw ɛwowɔw ɛprusuo asɛ so ayɛ wisi ɛnɛ wo bie book mu kora sɛ wo kan ya wo hu ne yia mesrɛ bra by grace eye clinic ma yɛnhwɛ mfa ma wo abɔfra ne nso ne bia wo bo ne sɛ na de sua wɔ fam ebia na wo hu blackboard ne so ye o ti fa ne bra by grace ma yɛnhwɛ n'ani mfa ma no ɛni kosua no ɛho asɛm ka no yɛmfa ni agorɔ ti w'ani ho ha obia yɛhwɛ w'anim ɛwɔ by grace medical center ayaresabea hɔ a bibia ni a yɛnkasa 0244 97 68 05 by grace ɛwɔ Kumasi Breman DVL ne nkyɛn pɛɛ ɔsɛ kwadwo area hɔ a ɛma remfio nipadua ne kanea ɛne yɛni Ewra, me pacho bra na me hwa de wo bag yi. Bra, adan, ena nso biem. Time heba me hye ya me ka se yi ba akun, ane wayi me yensen. Bra, sanya time heba me hya, esia gyimi ni me fiefo, enya de abaako ebeso yen. We de udi se ofa ni nyina. Time heba me hya, me ka se me di one dance ya heaven ena de me kwa akopie. Enti se malaria, we draw ne time heba mixture. Enya enu nku o, de nanum ato a wontimi anidie no. Time heba mixture duro no ena ye ma wo. Oba a wafa afuro de wo ma akwada no fo. Ene akwada woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi se obeto aduro yi bi anoma hwe se wakọ hospital anase lab ama yehu se wo atridie malaria yi bi ansa se upeta meba misha enu dudu atu a fo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House ana ba akoso wo atonsu Monaco Junction eno echi obenya bi atowo over the counter medicine sellers ene herbal shop dodo na emu fre 0244 417669 Kayo set time no TIME time herbal mixture afi malaria fever bi adani ziba ewo mu no betu akọ FDA agi adwadie nkratoa yi atum setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi. Okay, out of 4 yadamase yakoya yaba aha ya 102.9 aha eye OTEC Asem Beba Dabi dwumadi no asogusu a wutie ena wiei ohweye ena dai mema mabedwafo abam kire se asemi onom atekrache ne nso ano asem omo nkire no wa abrabo ni mu na mepe wiase mu abrabo no odeshi mia medehie minua baba ko pe odeshi oni me wontokwa hwan na ebeka me no mienu ntam asem de Osina na ya Krobea Asante sezi Asem Beba Dabi ninti makoto speakers akesie ena jigum ewo krofrom na na kwesi agema ho no odeshi pap ewo ho entine ba ho no o jigum wo speakers akesie odeshi anu nua ba manya ntoko ate na me uni mi ni umi edu nya ntoko a makonta kura ntumi solve enti ye ne ya solve ya de problem ni ho ada wi mechi aw ne makonta me ogidie se nyankopon ya dumunti ohoye osida na eye Professor Kofi Abraham sana mia me ba chifaru ena wi awusu wutie ose makora eye Professor Kofi Abraham ena Lunash of Lunash Beauty Parlor krofro madwen kwanta ho no ena wo kire se na ya Krobea Asante sa futuo na wutufa emaya emema ene wonom nsew no mo ho no na natuniye na saade no de egu a wade esaya wade bebre ne nipa bebre no nim onim de aro ho nso wom se me ameti hwei ena mene wo oba nya asem mempana ne ana meyere ne na mafrɛ me maame abona mane na yatumi asolve me nka nkyerɛ maame ana menua ba bi sɛ ya solve o enti maame de ehye ne trim sɛ oba na tete nana ana masini hye trim se na na tete ne yere no enso ne asolve omo na mo wewe na enso wo maame na wo dwen ho ebinie enti Lunash mate meda si eburu ene de wo nso wo ka no
na ena wiai awodadie a very happy birthday, a blessed one to you. Udi de Vanessa upon Krobea. Vanessa upon Krobea. And that day, Vanessa, when ya afeko ediaka onfie ho. Na omame ene mama V. Or say, and that day, eya wawudei. Virgin mama. Or say, nyankopon ni shira. Or da ho bambo or ni nyinkyere enkwa husan ene adwenimutie e de amawo Vanessa nyankopon hyira wo onto nkwanem na meba ontutu wana monsi wate. God bless you. Happy birthday to you Vanessa nyankopon hyira wo. Another arofo me wo storeroom bi nso a wa wutie me ubetumi san de aye wo hose kyerɛ sɛ ewo krom pa ya me de ma han sɛ wutie me na wo pɛ store room ewo krom ya ne bo da fam ya sa store room kro ya nso wobetumi kura de aye wo hose ebi a wo neoma a wo ton no ewo adum enam sɛ beinti wo de wo neoma begum na ebi a emu hwetehwete no no abeyi bi efiri hosan de akwa me wo bi a me de ma han. Then ya make a one semi story ewo Fanti New Town. Na bia ewo no eben asafu labor runabout no pe eben no. Yeni OA ena idi animhwe. Sa story ya make a one semi eni OA eni di animhwe. Enti se wani je ho se wo benya sa dan na wo de aye store room. Emu so na wo de beyel ebia uhose o de nioma beba begu ho na wayi e de akwo store akwanya no nie mana moto eben asafu labor runabout ipew yani OA edi edimhwe ye ben OA numbers ni nie 2 numbers we je na woji akasa na Krobea na de sa number we ya mame me pe mo store no me pe mani je ho me pe sa meje sa wo de ya store ankasa ana ebi a wode ye hose ka kire wonom no ne wonka ho asem number no eye 0243 76 5299 0243 76 5299 ana 0262 93 4664 0262 93 46 64 so fresh number we are ye na store de hye yensa ye beje so ye no be kasa de wonti ase bia no menu adofo ye be kirem na won so do ani abehwe na abehu se nya adefo e na me kan for de amount no awie Easter praise no me ka ho asem no maka kire o se e ba so na eye nyankopon ya adomo a kwasi ada edi anim ya na fie o kene meme ne pene da ntamo kwasi ada edi anim ya Easter praise no parish youth council ye wo all same Catholic church mu ye wo santase fankene bra ena woni Otek FM aka bomu a ye di Easter praise ye de bra ni ye say hallelujah ene ye nwom hallelujah is our song na wo say dwumadie mu no onua ye nye wo hwe ye say wo de bra get your dancing shoes ready na ye him ye be himo ama manyina hunu se Yesu Kristo ya nkunim di franka wati ase enwumre no na yo enti wakọ wasori awie sa akwasi ada no na wo de wani akere santase fankene bra all same Catholic church ho na waba ho na ye nyina ye hima bom na muntie dwumadie adwomtofo bi te se ohima mercy otua oba yeah Jojo ahen oba Peter Owusu ansa eni adwomtofo nkaye a yafa wonom a wonom ba bagie ni enya asem ketwa ye behima akosi ye ne ye bebre ne ye twa sokọ ati ase enti fa ahujimbi na kwasi adai ye 27th April 2025 ye nyina ye nhia wo All Saint Catholic Church e watantaze fa nkyere na yenji ani wo ho na ene traditional Dr. Dawood ono ne da Dawood Herbal Hospital ano
awia yi a wutie mi nua ba ma wutie me yade ya entena ho ma yade enye udoso ma yade enye udefe wabra sehwini doctor no owo ho no papa no waduro se woba ejeso krapa edane enka ne na metro fm ni wobu no saa dan no amu ana se ye amene wo ka sei Dr. Dawood odidi dwuma free o se wo ye oba na wo pa wo wa bra wo ne ma o de bra na wunya ba bedru papa ne beye nhwehwemu adekode a abedane si akwantima huntumi nwodo obeyi afri ho menua ba ebepa ho amawo obeto aye yinyom ena se wo ye bema wo de obema ne da fom bem wo ye ne hwie nya yie se ne awurai na ni agena ayi owura de wate akaso yi o ga se yakwa there's for Asem we open secret but obi antumi nka me de ameka there's for mu pe o pe papa jakwa video nim de ameka yi hwe there's for ngwala e ma ya no nurse ni bia sabra maka so obode sama me mo pe monso ma wade ye fe emema emema pe be ma bia wo so mpe no oboa ne be ma nya dwuma ti nurse for ne so pesa no wo ma wade ne ya na program nim kyese wo mutumi de makama nurse for me boa na what is here na ya anya story bia girl wo ye nurse ni otumi wo boy ne pane se be ya boy ni betumi nada no ye duru ba bi girl ni so oja boy na boy se menti ase empane na wa me na asisi ama anwopane na mentumi ye yi yeah enti you eja kwam de so yire ye nurse ni enti de american ana enti mesrawo se wo ye be ma na anuoma nkoyie wo de wo ni traditional Dr. Dawood mechia papa no be ye wa bibiduro be ma no be peja moa sebe esichire yade hamo emoja broso tete mo stroke yade de matofom enam yade bintimu ni ahoto enuoma mu hunu wo mu ankasa mo hono enya de pa be ma sebe wanya prostate mu hawo wo de ne ye kokram ye de rubber kora akoto be mam wo ne Dr. Dawood nhia wo de ne ye ulcer sebe fibroid bi na etete wo obema unsu wo low sperm count ntia ma wuntumi nyemba no fibroid anasa sabi koko bi na ma tipaye pa wo de brada wo de ba hospital papa de bebo the number is 0244 886437 0244 886437 and 0201 681 717 offers ahoma we are one traditional Dr. Dawood Bekasa na de wonti ase no wachirim de amawo and the Volta Drill Limited yenso ye wokumasi Krobea ya mu na adofo ne ade hia mu tie ya nie ahonjo da ban ene ye main office ne wo kumasi Krobea ya mu ahonjo da ban ene ye main office ne wo wutie mi se wo pe woni e betumi atu nsuo na watu ni yiye ede amawa eye de Volta Drill fo atu wutie mi hwe ye no ankofre nkwa nchen fo na amomo ankutu nso fo amfa amawo fre Volta Drill fo kire se onum ne wa animdifo no baako onum ne won fidi a ye de tu nsuo ne etu ne yiye edema Volta Drill Limited etiefo oma ben simple omunim nsuo tu enti wo fie ho wadwuma mu ho ukuro mu ho empatamu ye tuton wo betumi abefa yen ye betu bia mawo nsuo ntwa afemu amu ye nsuo adwuma samo ye sachet rotten ye betu bia ma de de na benya customers bebre eno akofa nkwa nchefo bi no ma betu na chimato bia ba ho afre yen ne ye mesiesie ne fan pa amfa mawo ahodwo da ban ne main office no wo ye number e 0244 299520 0244 299520 and 0266 432210 first ahumei Volta Drill for no bekasa de wonti ase bia no obekire mu nso de amawo na ene de fearsome 3 eye Hepa Plus Pavi Plasmos se nro mi ensa we adofo jinizin enya ne bone so ne papam kire se nro ne ye wa wutie me sabre yi aye kasai se wo yo obi a wanya hawo uni padua no na ho odi nyina yie enti yade ebobo basa
de wo hwe hɔ ani a wo sɔre ani na yade ɛsɛn bɔ enti da bia yaresa bia trantwia na wudie menua ba menua bɛma dwene o well being ho kane na duru a ode dwene well being ne ho ɛyɛ de fearsome 3 hepa plus pavi plasmos sɛ nuom yɛnsɛn muntie sɛ wonom kɔ nipadua ni mu a yade ntumi ntina wo nipadua mu ɛnɛ sa bɔ ho ban enti da bia metufo sɛ wonyare mpo a nom bi kyerɛ sɛ deɛ yɛ no so ogina hɔ no wo hwɛ yie no anhwe ase sɛ wo nso stroke yadeɛ na nya abɔ ɛsi kyerɛ yadeɛ bi mogya aboroso bi wayɛ kɛse aboroso wontini no emogya ntumi mfamu yɛ enti tɔ da bia wo nipadua no baabi tumi wo so saa woni atenka mpam me oba wote awade ase na wonta nkɔ kunu ho nkase mi wura ma few no wo saa ba no uni atenka watenka nyɛ saa de no sesi egu awade o egu awade awafo mai ya mo nkɔ mema ne ho nyɛ da bia na abɛka sɛ mi kunu na ɔno na ɛmɛyɛ dɛn wo nso kɔ bi da bia nya bɛma na ɛba no abɛka sɛ ɛnɛ deɛ ma me nkɔ kwan so baako nyɛ saa ɛtɔ de bia wo nso hyehyɛ yi na yi nya yi na wafa yi nso kɔ na yi nhunu so ɛba sɛ ma awade ne so sɛ wontumi nya sɛ watenka atekɔ ɛna wo bɛma nso da bia kyerɛ ɔbaa yi ɛna waba abɛyɛ mi wura ne deɛ wo bɛma na nso wo nso wonkɔ a wo nso ni atenka woanyɛ saa nso a ɔbɛyɛ mmerɛ wɔ mpam wo kyerɛ sɛ adeɛ yi ɛda hɔ mogya ntumi ne afuru sa ne saa no wo ku no wo kyene ne kɔm enti wo wu meka sɛ bia infections bi na ɛyɛ ɔsaa ma well being hu hia wo enti kɔtɔ hepa plus pavi ɛna plasmos enuom yɛnsa wi nonom yɛwɔ ne nsuo wɔ hɔ yɛwɔ ne tɔpayɛ wɔ hɔ bɛɛma onom a we can see wani bɛgye o de yɛ apɛ kwadunum to akyire ɔba wo nso yɛ awewe atadwe na ɔsoro mfɛnse no ebebie ama ani gye aba baabi ɛtɔ no obi akɔ abenya bi namba nie wo nte ase afrɛ yɛn 0542 778572 ɛna 05913 67898 adɔfoɔ ma bɛdwafoɔ bɛbam asɛm matie owura no na no asɛm ɛyɛ akɔ ame bɛbu sɛ owura no biribi moma maame ne nsɔre kakra na ɔnyɛ akɔda no na bɛɛma no ntena ha na deɛ mopɛ sɛ mowɔ busa krakye no mombusa no ma me na mowie a yɛnhunu no mbusa no sɛ enti ɔne awura yi ntam ɛbɛyɛ yie anaa ɛnyɛ yie ano sɛnea awura yi kaa n'asɛm no awerɛho kyerɛ sɛ ɔno wɔte hɔ yi ɛnka wo krakye yi koraa no wanya onyem ɔbaa yi abusuani bi a ma mɛhaw sɛ wokɔkɔfɔ ɔbaa na wonyem no na abusuafoɔ starte wo tete ɛna yɛsɛ hunu sɛ abusua no a wokɔ no fa ho adwen na de asɛm bɛba na mmom sɛ busuani bi a hawo yɛmfrɛ wo a mɛtetew nka nwurani abaayɛ nka yɛsiw tiri so afei ne yɛbɛfrɛ wo brafie brameɛ nka nyinsɛn ne ho asɛm wabu yɛ kwasea afei koraa ne yɛbɛgye wo kwaseabuo nsa wanhwɛ yɛ na akɔhyia maame bi a ne tiri mu ɔden a ɔno ɛba abɛtwa kwaseabuo nsa no na ɔde ama wo wei ama saa na asini akwadaa wɔno atumi soa ne tiri so wɔle wɔnyɔ na ɔde kwakyima ma wo kwabena ne wunya bi ma ɛde bɔ wo besia ma wo gyeɛ na wo sɛ atua saa nipa wei wɔnyɛ boafoɔ wɔnyɛ boafoɔ deɛ wo hunu ɛnɛ yi ayɛ bonsam bi di ama wo no siesie no sɛ wo siesie no a ɛbɛyɛ fɛ te sɛ deɛ wo kɔfa ne bɔnten so no meka sɛ yi wɔyɛ ɔbaa baako nanso ne ho mɛma bebree o maame baako o papa bebree ɔbaa baako wɔnyanya mɛma num anansia ebi deɛ du enti wɔno wo deɛ memfa ne sɛ da kokora mɛma du 10 wɔgye 20 free obiara hɔ a da ne nkɔ awieyɛ no wɔnkura 2 million enti sɛ da bia wɔnya 2 million a wɔbɛserekyi ne ti wɔbɛyɛ ne ho kama no ahyɛ apuskeleke yi usika bɛsa na adeɛ no bɔ hɔ na wahyɛ enti wo nso hu a na ayɛ wo fɛ na wakɔtɔ so du baako obi hu na wabɛtɔ so du mmienu mo nyinaa de kye a mobɛtu susu
oba ube bie wano apɛ no na de akye wo fro bra come dibio asa di obehu na onidi saa ba no ye red card emfa no na wo wahie wura yi wono nte saa eto da bi kro otumi ba beboa wo adwuma mu ma ye wo adwuma nya wo mfa so saa ba we ye toto na se ahonafo ma se wunya de wo hwa onua unu ho wa wade anim first no nka tete ne ane ye kwantenti awade ezeze ya no saa ne oma na twam ye mfa nye hwe asante ye de ahoho de kyekere asante man tina sesei asante aye kese a amanfo ani abre asante ni nyina nie ye ne agi ahoho ni agi ahoho ohene be kura na ne ye frɛ na ogi ahoho yi no ye se bi kwai yagi ahoho ene ye de kyekere ya asante man enti asante a ye kan enya asante nko a etra ekwa bijan etra we wo mu mpasua so rawra nom ne nasefo nyina asante kɔ hɔ asante kɔ ahafo ewura bunu mu ye de ahoho ene kyekere saa kwan ya so ti ya mihia obi na nipa ka se me ye santeni me be kwaware ahunani me be kwaware siremni me mpenia wo sa nipa krominya wa mehwe so kyerɛ sɛ adwompɔne wɔ tirim asante no ɛyɛ asante ne ma wunya ho asɛm waka no yɛde ahoho ne kyekyere kwam ye ane deɛ na apɛ sɛ obisa krakyɛ no owura ɔne te wɔ no bisa no owura kwaku bɛn afidie no ɛbra ba yɛ ho dane yɛ no edi ha mani ma sase na ɔka kyerɛ me ba jo ndie me ba jo me nkai bosome dodo ɔka kyerɛ ndɛ me nkai kasa guadi no me ba jo me nkai sɛ ne ho onyeme yɛ no obo amane first month na say second month me ba jo ndie me ko ɔka kyerɛ me deɛ ba yɛ sɛ month sɛ bi a 2 months na 3 months ne deɛ na wo so wa misan sɛ obo amane sɛ onyeme no wa misan sɛ adi sɛn me ba jo me musa no nti ɔka kyerɛ no di asɛm na wo so ka kyerɛ no o me ɔka kyerɛ me ne deɛ me ka kyerɛ sɛ me de sese no adwuma na yɛ no me nhyɛ da nya nti o me yense nyinsen no ɛna ɔsɛ daabi na am so okay wa kan dia mate na wo se wo ka sɛ daabi hwan na man 5 million so fan kɔsɛ ba cho 5 million no 5 million na wo ka no ɛno no 5 million wan kan jem so ye ɔka kyerɛ me sɛ wan kan jem so yare ana sɛ bia bi ɔka kyerɛ me sɛ baby adi na wo se nipa ne ka kyerɛ wo no wo ka kyerɛ sɛ unya ready me ene de en me ka kyerɛ na nya num ho no na me diska ne ma no cheta na sika ne bi ni ho nti na bi na de ma no time na muska ene de time na muska ina ka sɛ wo mamu sɛ na wo sɛ ene o ka sɛ da bi na me so wo nsɛ ne dia me ni problem ene o ekyire kura nsa na wo be ka kyerɛ me sɛ de ade ni si bi ye no anytime ya so wo da ho wo fe me ne na edem wo fe na ena wo ka kyerɛ me sɛ na me kɔ adwuma no na wo ka kyerɛ me sɛ owura na me sɛ yes na me sɛ ɔsɛ sɛ de ade na ye ne de wontimi o ntinyin sɛn no yenyimu na me sɛ enya won so na me ka kyerɛ wo so onyiwu na mbuza ase nti sɛ ena wo bɛgye ɔno ana ka kyerɛ me sɛ 500 series enya me na me ka ɔno ana ka kyerɛ me sɛ 500 series nti wo owura mu ina mu yɛ korabu na sɛ me kɔ sɛ enyin sɛn no owura 5 wo sɛ wan sɛ enyin sɛn na 5 million wo bisa na ho asɛm me ba jo me ambusa no mi me ambusa no se ebia wo de koye de ana se me ambusa no ho asem nti eba ne mahu se wo ambusa no sika ho asem bia bi me ambusa no ho na mo ne sika man continental me ba jo mi ti wo yi no credit mi oba se ebia wonyem obekosi se me wan kan kyere me a na oba nyem no unim se oba nyem continental mi nim se obekọ mi di obu o ka kyere me se ebia obekọ hospital se ebi e da obekọ hospital say no me wo ka kyerɛ me ande na me de a oba me ho adwuma me sɛ obekọ hospital o continent na oba ye no na me ka je sika wo ho nya dai ɛna ɔso nti sɛ me mfa ɛma na na obuza me sɛ na me ka kyerɛ sɛ na wo sɛ me ne me mfa ma no nti wa continent na ba amana obisa sɛ de ne kosi ye da me ba cho me wo nko mama me musa adenti first day aw obeji sika no mo no ɛna me ka kyerɛ o ka kyerɛ me sɛ na won so o de nti woni wo ba ate na wa kɔ hospital aba no musa ne say okoba ide ni na me say o me sorry nti okoba ide ni say na o say o ya so oba no o ba am say o ye de nyame ase e na o ka che me say
meka je nse o ba de de nyame na me die nti oba me ho wa adwuma mu se oba be gisika akoto aduru na me se me nkai se wo ka kire me se bi obeto aduru se wo ka kire me a ka me yawe se obeto aduru bi se ana se obeto aduru bi se me da se oba de acha me boy we mamon foto no onyini na dwinsa say obanyama is for matured minds. I'm saying no ni 3 year. Why ane ma me fa so kasa na to nsu aguma koma so. Kakra chiwe. Ge uni nua ba ma. Ha? Pressure only dimechi. Se me nua ba ne ge we ya o kwaku. Me ka bibia kame borof. Me saben tokwa ba. Men tomenza o. Men tomenza. Sam tomenza na menya traces wo. Se bi kun wi a bi afi ne ye kwa akoye postmortem aba be pa ba bi dia denchu. Unzo oti ada papa we busa onsam no nkwase asem nkwa na okeka. Ha? Unse nkwase asem nkwa na okeka. Woni oba ate. Wanyem oba. Kwahwe commercial hospital kwahwe amanfo a wo mo ni wo mo yire no mba antrenta kwahwe mema ejina wo mo yire no to ho edi asa wo ya ba mampo na no yire kwa antrenta ye hwem ntam e ma mokọ tie kan kwase asem na nka onyem no no kọ hospital ba no me na wo magiska wo mo nkoto aduro sanka minua ba ne gewe ya me mfa me nsa ne bebo kam de wo mafunu ne be yo ho adwuma se a boys na aba no sabe se wo wonim hwea ginyansa ya ewo ba ho fafiri wona ono na anyem da busa no no nkyerɛw ko ba yi kura anyem ye no nka wo kosre wo maame no aka kyerɛ se maame ei oba na nyem mi nim ne ho hwentia ne me de ne hya wo nsa bibi ni a oka kyerɛ no ana se mudi ho nkoma nka ekɔ maame ne ho enya mama koma ma oba de achi ame akra onso kasa na menhwe so obesa mama koma ba wa hwe ya akra chi wo pesa enne me de mfia ne ye ne ho adwuma ba mi kura mi mu ora eye no kre se ebire bi dui ma woje sika wo awurai ho eda me ba chan me bo no ho bosia esa de na de enso ma no obo bosia ne mpere do se me ba cho mienu ode ma me ba cho de ma me na me so me de na de ma no na wo ye adwuma bai me ba cho mi hu no okosku e na wo sa ton ole wonyo ene wotimi ton ele wonyo no bio me ba cho da bi edi enti na wontimi nton bio me ba cho enam ntawanta we ba ya mi pia na okohwe won no so doctor say mu won so ade bio e na o ka chen am se mate enti enam ho aso e na wontimi nya adwuma e na meme so de say ohia bibi a hwan na wo se wo yema no me ba cho me ya na ade na ohia bibi a wonya ma no owura me kasa wo me ba cho na di discard me di ni sika ma no ade a menye ye akora ne no ma no nkwa na menye ye na unim se adidi sika nkwa na eye hwe opia otimi ye adwuma e ma obosia bi enne untime nkomma so onim so okọ school me ba cho me nim so okọ school what you any fees da me ba cho me ntia bi da eye den na otua me ba cho adwuma na odi tia se si ya wontimi nya adwuma obede watua Asem Beba Dabi owura me kasa o 102.9 FM owura me kasa o heya ni ejina owura me kasa o owura be dan watua owura oche na team bi Ghana ha ne efe no oche ada so oche ti oche yan komra eni ya wona wo se otua me ya ansa ma wo bisenya wa nkasa abire wo ye ne elo wonyo ne ho anwan no obi otimi ahwede ahwe ne ho abeduru sa abire nko betumi timi kan si wanim se eno ye woka ate
wadamfo bi awoda wo nua bi awoda wo master bi awoda ba cho mi nua di machi awo adan na wonye mo no na nko bisa ne se oba anyamade ne de ne ye onua ketwa ti on de obetumi na di nkomo so si wonnim o de o me nua bisa wa uyi ano no eno na me de aya asem bisa no wo se o de wonnim se oba anyemo a ye sei ana se ye sei na me bisa se wonnim a si obi nim obetumi a kire wa de na wango bisa me nim se bia onu nim enim se de ehon ne o matinti anya obeka a kire me se bia se ni wonnim se wa wo pen me ba cho da bi onwo da oye nurse ni nti minim se bia oye nurse ni ndi onim ni o ma bi wa wa wo hwa kaka utiri mu ne awura yi da ye edi be se ni e ba cho ndi ache e be se ni ma me ayi bi ebi abosome na otwemienu bosome de abro antina me se wa ma me bi de mekeka ayese abcd abro sai bosome mienu abro bosome mienu sa obi se me nkan kire o se oba anyemana ne ho ya wotan ntina ntimi ne na no me ba cho da bi na di ntia odi o kan kire me ntina de no kan aye ono ne ka kire me se me no oba da me be manwu nti won so yo oba ni bi mintimi no me da ma me be mansu ebrebe no kan sa asem no me ba cho ache no wanya be se wanya me no wanya se me ba cho ende men mintimi nkai ene sa da no a wo ne hwe ho a wo ne da no kan sa asem na no nkan eno na chiri kura ansa no wo ba be kan na sa no se efiri ho ba ni nyina na wo ne na kopema da wo ne hwe ho nza be no nkan sa asem no nkan so sa be nyina sa na wo ne na enu mo no na men ne nda de ntia sa be de no onya nkan sa wo ne obi da de ntia na wo ne na yasimu abraboi na da wani mu owura kasa wa ne be so wu mu wasem no ane ye ka ho asem yi oba unti ni ya meto ma asem se woto mi to fast ya ma obusa mi nyame bra na be so mi o sabre na no onka sa asem no na one ne na won so de be hye se onka sa asem na one no na na mi bisa sabre na onka ye eno so TNT na one ne na abo wa mi abe mi bire yi mui kwa mi awrai open enya asabo abentina kwa mi wo ka se yi asamo abentina kwaku wo ka se yi kanokure o be bold dia wo pe kwaku kanokure na ye free apart from on me new oba bia we enye no ne ye ka nti on de me ne wo no brana be jimi o mama edi entina wo free o TV na yi na ututu free mu o last question no sa yasina woni oba wo dem fine we dey also obro nua o ye nti utuko ayi asoso TV mu nyina wo tutu ni nyina na de light bill no so aka we no kura so the light bill by wantua light bill o mo de ba na maka che nsem nti ho ne nke ntua yi na be so mi mo ori ho ne nke ne ntua yi ama brabo nsem o maame me ba cho da obo better say atie for muamatie be in fact ya won some body po se onye kradwa eya menko me da bia no eba ni se ya ne ma no mo nso me wo hawo mo ho okra de nka nyame aboa oye nurse ni bo ho ban ahobambo de ehu hia echina bi se be ye enkofa asem ma monyemo ye no na asem bia ni muntam bra wutu free campus kire se wo ba bi tena na akotena na nkyɛn tena asa awafo ene kofa anyinsa yi ba na bo ho ban wan koboyi well akire okra kyede nsusu wo hunu ne su enti mibusa wo de akrachi yi kan efiri ni mu se awurai open eno ye masibisa na wiai Dr. Dawudu ne ba no aba bedu mema ne kwan ama yene no adi nkomo na yewie pe abedwafo bebam awiai onomo anu disem e wo saa asem we ho no memo de atodwa sebe na wa kire woni adwen e wo ho kire se enzam ha
Yehowa ne yeboafo. Sɛ Yehowa amoayɛ ne a ɛden. Sa asɛm ba sɛ yi a ɛyɛ a yɛn nso tietie amanfo ano wɔ nkyɛnkyɛn. Wɔnhwɛ yi a wobɛnya asɛm. Asɛm deɛ ba awura wei wɔyɛ easy to krɔkrɔ. And maame nkyerɛ wo rache sɛ wonim a ɔbaa nyem a ɔnam pressure ahodoɔ pii mu. Ɔbaa nyem a ɛsesa ne nipadua no ne hormones biribiara sesa. Na no awura bi ama ha wɔwo wieyɛ wɔsɛ wɔnya sɛ postnatum incucutus distress yo sɛ mistress yo wɔnya bi. Girl no wawo ama awo na fa na dwene mu. Wɔnya postnatus postnatum there be motus no dia tusro postmatum dia impotus depression. Oba ko wo a baabi ogina no ogina baabi a ɛsesa wo korokoro no ka wo free track kura ba no wo kura wo nsam kwadu kakra apro kakra no wa be hohoro ho atwitwa wa kyena to na so wa ba nanum de agugum wa wewie no ayi na ayi a di no anya asomdwe no ode ada postnatal depression nti ompe ho asem ye wo ma wo wie fa wo nam minim awura bi wo adwumam sesi ɔtwene na asefom ye abusa maame na maame nka wo masem nkyɛw emema mo manye mo a mo fa mo ho sɛ menyame na menyam ndakora ne nhyame ye mu ntidi ampe na me ye no munhwɛ yo na mubenya asem na wo de wo dwene ho de onye obi ba. You don't think about somebody chat. He chat you this girl if anything happened to her you are doomed. Oh problem. Ye can say no. Sakura we one krokro na man na nya sound mind and fan kwa anko bibi to na ya no akode ma me ho se abusu animu a ho na be hu sa anwonafo omo wa amamra na omu ni amamre. Na de tena ho. Dr. Dawood Ba Shadrack. Interesting. Shadrack akwaba. Good. Now I'm to say. The Yanko Poisse. And now we Mobitu. Nase Yesu wa Peter Mompaye. Sure. Enti ene Dawood Herbal Hospital wa. Baby anywhere says Okosa Wokojia Yarsa. And now we Yenimwesia. Monkasa jreye. But I say, Nana, yet you are for near Tifu, Nina. Dawood Herbal Hospital, said it with the kind, no, yes, you should go Peter Uncle Bompaye. Say Dawood Herbal Hospital, or yen can say ya really ama bema kasa ne bema. Dawood Herbal Hospital, or bank can say many bema tana warm ma. Ain't bema so jammy. Yaria who do akabiano, Dawood Herbal Hospital, who inti. Ene fie da bia kra ye be hia omo e wo dwumedie so na ya kai ya hwefo ne atiefo se age en yare pe ena Dr. Dawood ensa. Okay. Dia kanyina no de to anamon bra. Okay. Na obanso a weni beje powerful. Akra ye nua ba bia enra oba review na oba e de a oba e na akra nurses ne woni e ba hospital nyina na obi ehwe no. The way na wasi aye no say typhoid fever. Hey. Akra oba you know wohwe no obisa ne mfia na say wohwe na obeka say bia wadi be 78 years. Wabo abrewa mo no. Akra na enra lady ne ba ye no. Che say eyo obi anwonwa. Hey. The way we see asaya from I come and akra. Oh, Dr. Dawood ye adwuma. Powerful. Dr. Dia Habani Nubra ye adwuma. Good. Lady ni ba obi ani age. Hey. So who ni before? Akra. Na say the way we see asese no. Wow. In fact, baby obi ahwe bia de hia ne se obetu anamo aba. Good. So utimi ba nko ade a ene won sa be ka de wo hwehwe. Good. Because Dr. Dawood ye obi asabi opedimpa esin sika. Akra duru brebi obi timi ba ye hospital. Ya de ode be ba no obedi life so a obedru ono aka kire doctor se bia mani ena me de bae na Dr. Dawood ahwe say Debbie e had ye hwe ni yare ko bia fofra e say ni yare na Dr. Jessica wo de ye
consulting no de amane se wonko wow akra no kre eye sense ye betwa ntro no chene bi ebre bi beba nipa enka nipa ho bio no koshia de ode ne ba asase so na de ode be ye wa asase so no waka ho asem because Galatians chapter 6 verse 5 was say no bi abeso no anade so sure enti Dr. Dawood adwuma de onfen de agro be ma bi hwe sisi a na wo ka pressure asem silence killer yade akwasi broni ya science ye de kokko atwere say ye silence killer ekum din hey betima ba onipaduam na wunhu say wo pressure because ye enta nko check up ye mu bebre nam hwe ya na wo tie free bia no brother wo de ba hospital be hwe onipaduam okay pressure ba akupe akra eba e diabetes ne nam moja broso ni nua pani pa ne esichiri yade enti obi o what pressure bia no ko hospital ne diagnose na obo say wo diabetes yes and as diabetes ne pressure ne ka bomu a ne nana na say the otwa to cry stroke or the bebrel straight hey any the easiest way a obi betimanya stroke bre o wa esichiri yade o moja broso wow so we esichiri yade wo moja broso a mesrew nyese ye ka ma na yihu but ubi sa doctor bia na say opa ye checks na hwe said dako wa mu ani na ho no wan hwe entreati anunum nro anko hospital ame ya manage ama wa akra dako ebi e be kan o kam ebi a wo be kwa adwuma mu otena akwanwa so say na aka no obi koda ade ebeti no anya stroke yes hunhum yeah akra many are sick but few are known yeah ya ni nam ho bebre yare ba kakra bi ni nim say yare we pressure yade e ba wo so a editi pai brew yade ba akopɛ edi anisobre nam yade ba akopɛ betima mo adwo so bebre obaka so prostrate ne ho aka yade ba akopɛ ma bema sebi obi de aye nsanom de aye nubone nom man bi oba wo se doctor me kan ne ma asisi a metimi nom a because ne bema na wu akra wo se wa anye saa aya na ne nikan yo to me wa Dr. Dawood catch ne say daddy ebe sure akra uku ede twemu ya mine bar review wow now buy odru ha no chia doctor say powerful o chia no say wo bema mine no akra wa hunu de wa hunu eh Dawood eba hospital enti say yade bi wo so a mesre to anamo bra mesi ani yare nkwa na Dr. Dawood nhwe so pressure or diabetes say stroke na nya ba enkechi wo de fanipa ne bra fa ne to care mo fa ne bra it me do obi ba kra o henipa nipa mobo ya na wo say no edu ba bi na hwe se de nipa bi ye kire ye ho a nipa mobo da kope one day akra nipa mobo mo me nsusu nkire ye ho sure na sa wo wa ya sabia nipa abrabom bia ba mienu e wo se wo ta akọ na se wo mu a wo de afibia no akofa wo ba ko hospital emergency na ko prison akọ hwe de yekoso obehu se nipa ense hwe sure akra sabia bo ho den sin nipa enti ba bi obi etie ye bia no onto anamo no mra okay obi da wontimi na dwen nyina ne se hunhum ena obi ye ne sa obi da sorry say akra se ye de ma na abobo no ni hunam nyina ya ne ya oba Dawood eba hospital a Dr. Dawood say o wa da je wa abotre e de bibidro krogen bibia mfrem ena de behwew enti oba ho beboa wo ye bema nya adwuma kra ade ne mma no homene so kra akra oba Dr. Dawood say mema ne say apajo yeah apaja sure and me call one of your sister stations me your program na papa bi was studio no abawrem host ne say na also the wasem ne say hey Dr. Dawood Dr. Dawood jai apaja
Powerful. Accra, your number is 0244 0244 88 64 37 0244 88 64 37 Ofra doctor no bekasa. Be me yede raba to be mem. Yede ahye ana yenya mfa nhye o. Oba Dr. Dawood beboa o. Ya hye o catheter o be treat ye be yi. Empenifo no bebre e sofa. Oh. Be say last week me ne guy be froka be 32 years. Na onam a akra ne container kura na sebi ojon sofa. Ase no raba. Me hunu say wiase. Emfa woni akwada na be. Yade ba sure. But GDO sure. Brother would have a hospital. Draw yeah, what that would have a hospital. The onim good. The onim dear. Oh, what's never be added. Yeah. Say, yeah, name yare. You see, I name yare buama. Who should be a who say on who? Fair, cry. Who here? Was it? Me brother would have a hospital. Me Baba Jedru. I'm saying, dear Nessie. I said, bra. I didn't be a cameo. To Krobea. My father baby emfa. Akra say syphilis, gonorrhea, hepatitis B. Brother would have a hospital. Ye name the eka. Sure. Obi o awo gonorrhea pani ni bi. And so still and one that's on the system ni. Obi o syphilis pani and so still the ekwa na eko. Awo hwa ye diam oba etwetwa that would have a hospital. Ebe pa ho. Yeah. Oh boy anedem. Powerful. Dawood Eba Hospital. Oba Dr. Dawood Bebua, Miniaba, say ye fibroid, say ye nemi arena, see a one ho quine, a biana would be an unwired ding. Only Bemes Yaman is you Nasia Banina, Dr. Dawood say, bread just a crapper. Okay. And just a crapper, can you baby and a metro FM1? Sabro sign name on a Dawood Eba Hospital, ye, Juma. A quine hope, a cry highway, quine hope. Sure. Ye, Juma Jorda Kusimemenda. Okay. Doctor numbers in ye, the Brennerson, 0244 0244 88 64 37 0244 88 64 37 Dawood Heba Hospital. Akra osidua mayare said Dawood ointment so maybe a ton rubia factory ebe ko ona okro no and Asem got to you. Oh kafra nana yeah better toy yeah na odi achi na sabe to sa pem ho kai nti ehunu nti ye no nam si ye bibi wo fie na ne ententem me dware wie ye no na me te wantement bi na onim one funny thing me sra no ba bi alam de sra me sisi no eh ho hia she me di me sisi no the slab body no na me to ho no me die yeah me die oh akra Dawood ointment na ye do and then the capsules no 360 capsules no I just want to pharmacy herbal shop baby e to adro bia okay okay also pay Dawood ointment and the capsules okay na ye ko na ye nua be me yasemi obi ti a on fa mu abapa okay yada se nyankopon enhyirawo na onye okese enti adofo obefre Dr. Dawood na one no abonkomo de wonti ase bia no obekire mu nso de amawo ene eja Peter Herbal ewo Kumasi